on frɛ ye Nyankopɔn ba na ye yenso na ye de ba de ye yenso na ye yenso so yenti wiase enhu yen wiase nye de ba enti sɛ wo ye Nyankopɔn ba wonyimo wiase abrabo nti wiase nye de ba enhu every say enhu no ono no wiase enhu ye gya no ɛna aba be hu yen enti sɛ Nyankopɔn do ba mesiase ɔmfa na duane emfa ma enkraman nemu odema ema me patɔ wo ye Nyankopɔn ba verse 7 verse number 7 enti Bible enti emankuma mo biara na adam wa wo ye Nyankopɔn ba no ɛna wo se emankuma na kese Yesu se Nyankopɔn adoma kyɛde anase Nyankopɔn mu muwa no Nyankopɔn mu enepa no wo de ma Nyankopɔn ba enye nkraman ɛna wo se me mankuma mo amoye Nyankopɔn ma no ne mankuma mo biara na adam hwe yiye ɛna odifuo bi ɔsɔfuo bi a na adaw kwai na de oyɛ de tene no de tene ɔbɔtene ne abrabɔ no ɔtene sɛ de ɔno so tene ɔtene sɛ de Yesu Hamasiak ana Nyankopɔn ya wɛn so tene no na de oyɛ bɔne ne firi de oyɛ bɔne firi hefa ɔbonsam verse 9 verse number 9 yentie Bible obiara Nyankopɔn awo no nya bɔne obiara Nyankopɔn awo no wɔnyɛ dai wɔnyɛ bɔne enti sɛ wo ye Nyankopɔn ba so ampa sɛ de John 3 verse 5 kan sɛ wɔmfiri ensuom ɛne huhum anyɛ dai anwo obi a untumi nhyɛ ne Nyankopɔn ahenie no mu no ɔsɛ me mankuma wadi kan ka yɛ nya obi a Nyankopɔn awo no wɔnyɛ dai wɔnyɛ dai edi sɛ obi fata Nyankopɔn emwa Nyankopɔn ayaresa Nyankopɔn nhyira Nyankopɔn yedie Nyankopɔn ekwan bia ɛyɛ de ɔwɔ Nyankopɔn mu a wɔyɛ Nyankopɔn ba na brabɔte na wɔnyɛ dai ɔnyɛ bɔne because Nyankopɔn wo wonyɛ bɔne kwa efiri sɛ na ba na tini mu na ba yɛ de ba de na tini mu na ba etiw mu na ontumi nya bɔne na mpo abusia ya da twede mpo Nyankopɔn ase bebrebe ɛwɔ na hwesopa ne ne bambɔ a wɔde ahwɛ menum nyinaa ɛnam so yɛba aba besua adeɛ na oba no wa share video no invite enkrofo enra teaching na we end the fa ono abokan Japan ne obinim ene de fire for fire ye kono adifo atrofo no ene akwankyerɛ nti de obusa sɛ akwankyerɛ a aya na omugina so ede daada enipa no ene ho nkomo ne abedi ene ye akwankyerɛ ye kasa akwankyerɛ a Nyankopɔn asɛm ka sɛ akwankyerɛ a ɛdɛ ene akwankyerɛ we ene ade a eba bedi imu enkomo ye ka sɛ akwankyerɛ a ɛdɛ ene akwankyerɛ ayade baako eno ho nkomo ne eba bedi ne eno nti enye obi a waya na gwen sɛ obedi Awurade achi bia ele Nyankopɔn nipa nti we ne ye de ekoso ene animguase a asofo binum eje ene adifo num bi eje a akopie wɔ na 2 TV ya ebobɔ nkrofo binum din nemu no de ne ye ba behwe ne ye akwankyerɛ a ya na ebinum gina so tumi daada nkrofo no eno nkomo ne abedi de Bible ne beto ne ahwɛ sɛ ye ka sɛ akwankyerɛ ɛwɔ Nyame asɛmu a den fa ene ye akwankyerɛ anase ɛkyerɛ sɛ na yehunu sɛ de ɛteɛ na aboa no menu nyina Obediah Amankwah ni sanso na Michael Chiba Afonso ebo hanu mu abaika twesem no ade amaye ai nimra na ye pai muka ti ni nyina mu no na na ye fire ne part 71 ye de to aso ene nti se de meka no wona epese subscribe to your channel no YouTube de na ye Obediah Amankwah sanso na Facebook de no page no Obediah Radio and TV. Obediah Radio and TV. Nti ye o like page na ye start teachings e di free hono mo a onso nsabe tumi aka bi. Sanso e na account we na ye Obediah Amankwah no nso o follow a de ye bia wonsa e betumi aka bi. Sanso e na dwumadi a ye die ye online radio ne online TV won share no nso no eno nso egu hono mo a studio no ho anamontuo no nso ye gu so pa enya asem ketewa. Foundation ne kwa no ye lea ne santi e ka komase nyina be support dwumadie no a ene radio program ene TV programs a the number is 0247 947812
0247 947812. And the same number so 0247 947812 no. We hear audio preachings ni bin so a ya de be send okwa e wo WhatsApp so and nso my messenger on sabeti mi aka bi jo ene enkomodi nyina no eye sesei e kama koye se edifo atrofo no ese obi nim de ni din be se pm next anase de be sabo ni din Dabi. na ade ba akwa wasem no mi rete ase ne se onipa bia no ma wo ni bonyam e wo de Bɔnee mu Dabi. be pa chaw yehwe Ephesians chapter 5 verse number 10 going na yehwe ade ene ye ba busa se ye ka se akwankyerɛ bi se edifo atrofo a ebu nipa e wo TV ni radio so e wo ensori dem ahodo bebrebe no wo mo de brabeji akwankyerɛ beji akwankyerɛ beji akwankyerɛ yes enti we nie pese busa se oba nyankopɔn asemu a ye ka se akwankyerɛ a ede ni akwankyerɛ e tietia enti wo samme ene wo a yesi bi nyankopɔn asem be ya adwuma no e wo se ehwe nyankopɔn asem ni mu yie ebi se asempa no nyankopɔn asem no ene me yehunu kromfo nukre ene me yehunu kwafo asem ne me yehunu de oye fake ene de oye original nukre se opese ohunu se sika le kuta wo no se ye original anase eye counterfeiter ehu hia numbers a ewugu so nemom no se wotumi study original ni yia yes automatically counterfeiter ubehunu enti obi a wonim original currency yie pa no wona abehunu eye counterfeit enti enne no ye pese ebusia question se sa akwankyerɛ adifo atrofo asofo atrofo adi bu enipa efaso no ye banyame asemu a akwankyerɛ ko ye de ade eyetietia na ansa na no me pese ye nyina eti ase se ye woniema pio no mo a nipa na madwembɔne so eye no wosumase but epia ya ne mpese be pie wo de tie Bible Ephesians chapter 5 verse number 10. Yentie Bible. Was na moso dewe eso awurade eni yie ne. O se yenso de eso awurade eni yie no menum asagidifo yenso enhwe. Na monyo esum nyuma enso abadi pi. O se mema yenye esum nyuma enye den. Enso abadi pi. Na kire se ye wonyuma bi a eye esum nyuma eye bone a enso aba. Ye be agidifo a mema yenye esum nyuma enso aba ni bi na momo de na mom no yenye den. Munyi ho aten. Yenyi ho de ba de. Aten. Enti de ye ba beka ne se ye wo esum nyuma bi a wo mu da be wura adi ye nyumum a enso aba ema nyankopon Bible say yenyi ho atan yes nyankopon no mu asem na ye nokore 1 Corinthians 14 verse number 26 wo de entie Bible enti o se yenyi ho atan na se ade na ewo sum a enye no eba han mu a ehan no ene beyi na di kan ha de 1 Corinthians chapter 14 verse number 26 enti ade bia no akontabuo da ho ade bia no wo cross examine no a ena abehu se eye papa anase nye papa sempo se wo momu nim nyankopon ebetima kansem ade atie nyankopon asem a ne nyina eye nkrofo bia edi nyankopon din abato omo ho nkrofo bia ese omu ya gidifo na omu ye eniema enye papa na omu ku nyankopon enimu ase na nkeba ne sei enanka Honorable Kennedy Japan, etimi yi video na adifo the offense wo ye odifo na hwe nkoma wo di ni sumase a ni gina egu nyankopon ni mu ase ti ni nya nam so na common sense family for ekofa adifo atrufo bi anamuntu a na oditia Bible e pato kan ne hwade 1 Corinthians chapter 14 verse number 26 yentie Bible was na pe eden anuanom enti afei eden anuanom se mu hyiamu a o se menum ye ne ye bedi hyiamu ewo nyankopon mu a mu biara wodwom obi a wo adoma tede ya nyankopon ede ama no o se mu biara ewo dwom o wo nkyerɛkyerɛ obi ewo hono mu a nyankopon ama ne teaching enkyerɛkyerɛ o wo kasa bi obi ewo hono mu a nyankopon ama na adoma tede ya eye kasa hodo ara kasa bi obi wo adiye obi ewo adiye adoma tede obi so wo nkyerɛase na obi nso so ewo kasa bi enkyerɛase na mama ne nyina inya de emankoso adoma tede no ewo se ne nyina de ema de ba de enkoso me pa achaw entis adoma tede bi nyankopon ede ama obi biara se ye nsanka adwuma se ye nyomto se ye ayaresa adoma tede no o se ne nyina ka mu a ewo se de eba de ba emankoso me pa achaw nyamesom botaye no de ba de botaye ba ne ye ba urade mu a ye botaye a nyankopon de afra yen ene ya katua o so de man no de ade enkwagye eye enkwagye eli wo se
adoma kyɛdeɛ no ɛwɔ sɛ ɛyɛ deɛ ma deɛ ba deɛ ɛma nkɔso enti ɛwɔ sɛ adoma kyɛdeɛ no dwumadie nyinaa ne kɔwie sɛ ma nkwagye ho adwuma na woyɛ no atuma ma na yɛ bɛyɛ akɔso ɛna yɛ ne botae because bɛkan fɛ John 2:25 a wasena bɔ de sɛ yɛ no ɛba Nyankopɔn ɛfrɛ me ne sɛ yɛmmra ne nkyɛn no ɛba a wɔde asɛ yɛ no ɛne da nkwa ɛyɛ aburotire dabi ɛyɛ awareɛ dabi ɛbato ɛyɛ akwantu dabi anaasɛ yɛ adwumasɛm dabi wɔse ɛba a wɔde asɛ yɛ no ɛyɛ dɛ ɛyɛ da nkwa enti ɛno na ɔse yɛma ne nyinaa nyɛ deɛ ma deɛ ba deɛ ɛnkɔsoɔ enti sɛ adeɛ no a woyɛ wɔ awurade mu no adoma kyɛdeɛ mpo wɔ so anaasɛ wosi Nyankopɔn nipa na deɛ woyɛ ne ma Nyankopɔn adwuma nkɔso a mepaatɔ Matthew chapter 12 verse number 30 no ɔse deɛ wɔnka me ho no na otia me na deɛ ɔne me mmoa boa no ɔhwete mo enti adwuma no a woyɛ no sɛ woyɛ odiifoɔ na wo dwumadie no amoa awurade a na kɛsɛ ɛsɛ awurade adwuma ɛyɛ tietia enti sɛ obi betuma kɔdi bɔne na edi bi da no so sɛ ɔyɛ Onyankopɔn nipa anaasɛ Onyankopɔn diifoɔ but ɛnam sɛ esu bi ɛdaadi ɛwɔ ho na nso Nyankopɔn kora mfrɛ obi kɔ Nyankopɔn kora mfrɛ ana Nyankopɔn kora animu but odi ne din ato nso nti no animguasɛ ne ba ebi ka Nyankopɔn ne bi mepato de ka ha ne to aso ɛto no so obi kasa bia enti sɛ ɔsese obi kasa bia ma ne nipa pa no ɛnkɔ nipa mienu atraso de ba asa aburo so kora miensa wɔnka na mako mako no nipa ba ko enkyerase na ba ko yɛ de bɛ enkyerase na sɛ asekyerɛ ni hɔ a sɛ deɛ ɔbɛkyerɛ ase ni hɔ a omu na wasafo omia na no ɛwɔ asafo ne mu ɔnkasa nkyerɛ ne ho no na ɔnkasa nkyerɛ ne ho ani Nyankopɔn na adiifoɔ ne deɛ na adiifoɔ ne deɛ banu anasɛ baasa na nkasa mienu ana miensa nyɛ dɛn ana nkasa ha na wɔn a aka no na wɔn mu maka no emu hu atɛn ɛnyɛ dɛn yemu hu atɛn enti adiisɛm ɛba yebu hu atɛn ana yemu hu atɛn yebu hu atɛn ana yemu hu atɛn enti sɛ adiisɛm no ba ɔse wɔn aka no nyɛ dɛn yemu hu atɛn enti mepakyɛw adisem akwa te sɛ mframagya anaasɛ oil ya yekobu no filling station akwa sɛ petrol sɛ wutu no foforo a yɛfa no crude oil yes ansa na ɛbɛkɔ akɔgu okam as fuel a wo be use wo car mu no agye sɛ akɔtema oil refinery ne di nkan a refine no ansa na yɛtumi adiagu kam amana yeye ansa na prophecy ɛbɛyɛ prophecy no agye sɛ yɛde Nyankopɔn asɛm ayɛde bɛyɛ asɔ asɛm na hwɛ enti yeso ho wie a asɛmpa no de bɛ refine prophecy no ame hu sɛ asɛmpa no anankɔm hyɛ no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ sɛ firi odiifoɔ no mu ba no ɛna kyerɛ sɛ Nyankopɔn asɛm o nemom ɛwɔ sɛ asempa because tro say adiifoɔ ne nka no maako na wɔna aka ne de be emu hu atan enti wɔn mu aka no de Nyankopɔn asɛm no ebu de wo ye ne ho atan enti yɛn so ye de Nyankopɔn asɛm ebebu wɔ mu nyuma so de ba de ɛho atan ne ahwɛ sɛ saa na asɛm no ɛteɛ na bɛgye akwankyerɛ wɔn mu di twa ensɔre ma wɔn mu di twa nkrɔfo ɛwɔ TV ɛne radio so no yɛn mu sɛ ne kwan no ɛno no na Nyankopɔn asɛm korasɛn ɛna esika ɛwɔ saa de no ho we hu komo ne babedie ɛyɛ tietia because Nyankopɔn wɔyɛ baako pɛ pa ya wonam do ba mesi ano so ɛyɛ n'adwuma but adeɛ baako ne sɛ woyɛ odiifo ana from so odiifo ana wɔsɔfo a mepakyɛw we na wɔsɔ odi sɛ otim sɛ woyɛ leader a wɔfa Nyankopɔn adwuma ato ho so a asodie mepakyɛw ɛnyɛ obia na obetima leadie dabi every Old Testament nyina no mepakyɛw wo de ansana no Yahweh Numbers chapter 11 verse number 16 ye ka se obi ye leader ye ka se obi ye leader wo ye leader no wo qualities bi a ye pede afiri wo nkyɛn ansana watumi aye leader yes enti se honorable Kenneth Japan ebetimi ka adifo ene asofo atrofo bi hu asɛm a ɛyɛ dia attitude ene omunyuma bi ene wogina so Yesu kan sɛ wo mu aba na wo de bɛɛ dɛ ye de behu wɔn sankrofo we ena egu Nyankopɔn adwuma anim ase but awieye no obiara benya na katua according to the nyuma wo de see Bible Numbers chapter 11 verse number 16 enti ansa na obeye leader no sɛ Nyankopɔn ɛfa wo sɛ oba bɛ na adwuma mu dwumayeni a ohia quality bi ɛwɔ nkyɛn ansa but ye wo mu ne sɛ ye won krofo pia omu Nyankopɔn adwuma ba Nyankopɔn frɛ won ɔno a no ahu sɛ nyame adwuma no ne tirimpo ne sɛ obeye bi no apɛ ne ho mfaso ɛna ɔde tim no ɔpɛ mfaso but ɛnyɛ sɛ ne tirimpo ne sɛ obeye Nyankopɔn adwuma ba sɛ Nyankopɔn frɛ wo a wo fata qualities na wode ho adom akyɛde de bɛyi ɛde ma wo kan ha de
Numbers chapter 11 verse number 16. Ti yentie Bible. And Awurade ka kyerɛ Moses sɛ. Enti ha no Moses e ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ adwuma no eso sene no me part of verse 14. Verse number 14. Ti Bible. And Moses ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ. Enti Moses ka kyerɛ otwedi ampo Nyankopɔn sɛ. Me komi ntumi nkura ɔman yi nyinaa. Adwuma na wode ahye me nsa no me nkoa me ntumi nkura ɔman ni nyinaa. Efisɛ ɛyɛ duru ɛsene me. Efisɛ adwuma na wode ma me sɛ me lead Israelfo ni nyinaa ɛyɛ du sene me. Ɛsɛ sa na wone me bedi no a. Enti sɛ sei ɛna wobɛkom saa na me nkoa na metumi lead Israelfo ne de a. Ɛna sɛ manim abanyam wɔ ne mu a. Na sɛ wonim sɛ manim abanyam ɛwɔ ne mu a. Na kum na kum. Ɛne kum mi Moses sɛ. Na mahunu mama ne no. Amane ya mi hunu edi oman ya ni mu no. Ɛna Awurade ka kyerɛ Moses sɛ. Enti Moses ka sɛ da bi ne ho mete adwuma no nko antumi nye nti Nyankopɔn ɛmoa no no. Ɛne Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ. Boaboa Israel pedifo mu mmarima aduaso anama me. Nyankopɔn ɛbɛpɛ nipa 70. Abɛka Moses ho abɛboa no abɛhwɛ Israel adwuma no. Aba belidi Israel dom no aboa Moses ɔse wɔn pɛ mmarima sɛ aduaso anoma me mmarima 70 ba fa sɛ otrim sɛ Nyankopɔn ɛbɛfa wo ɛde wayɛ n'adwuma a ohia qualities bi ɛwɔ wo nkyɛn sɛ yɛfrɛ wo sɛ woyɛ leader ana man of God ana sɛ Nyankopɔn nipa ana ɔsɔfo a me pato ɛyɛ asudie kɛseɛ pa Ghana hampo sɛ yɛka sɛ obi bɛyɛ IGP a yɛmpɛ quality bi influence ho yɛbɛpɛ yɛka sɛ obi ɛbɛyɛ a headmaster yɛmpɛ quality bi influence yɛpɛ quality yɛka sɛ obi bɛyɛ bank manager yɛmpɛ quality bi influence yɛhia bi free no sɛ o ba bɛhwɛ Nyankopɔn nyanku a Nyankopɔn to nsafro no wapɛ qualities bi ɛwɔ mu ɔde bɛtusu sɛ bra ɛbɛyɛ n'adwuma but deɛ wɔm ne sɛ obi ɔno ma ɔno no adwuma na kasa Nyankopɔn fra ne mpo ɛna ɔno aso ɔbɛyɛ ɛna ɔde na mu nti deɛ na akoma na adwene bɛkyɛ no ɛde bɛyɛ ɔyɔ but nye Nyankopɔn adwuma Nyankopɔn akɔfa nipa 70 abɛka Moses ho no wɔse wode tie Bible ɛna Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Moses ɛna Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ boaboa Israel pedifo mu mmarima aduaso anoma me boaboa Israel mpanyimfoɔ 70 anoma me wɔnyɛ nipa a wɔne wɔn sɛ na saa nipa 70 na obuaboa wɔn mo ano ama me abɛka wo ho ama na bɛyɛ leadership mu adwuma no ɛwɔ sɛ ɛyɛ nipa a wonim wɔ mo sɛ wɔyɛ ɔman ne mu nipa mpanimfoɔ wɔyɛ ɔman ne mu nipa ne mu mpanyimfoɔ ne wɔ natwerɛfoɔ ɛne wo matwerɛfoɔ na fa wɔn bra ɛhyɛyɛ ntomadan no ho na fa wɔn ba ɛhyiaeɛ ntomadan no ho na wɔn megyina hɔ na wɔn ma megyina hɔ no na mɛsane na mede mene wɔ abɛkasa na mesane na mene wɔ aba bɛɛdɛ aba bɛkasa na mede honhoma ɛwɔ wo so no bi magu na mede honhoma ɛwɔ wo Moses so no bi agu wɔn nso so no ne wo aso ɔman no ade so no mu na ɔne wo aso ɔman no ade so no na wɔnkora wɔnkora na wɔnkoa wɔnkora na ka kyerɛ ɔman no sɛ na ka kyerɛ ansa na wobɛyi wɔn no ka kyerɛ ɔman no sɛ monyɛ mo ho kronkron nsie wɔkyena wonyɛ dai monyɛ mo ho kronkron nsie wɔkyena monyɛ mo ho kronkron nsie ɔkyena na mobɛdi nam ɛfiri sɛ mɔkɔ so agu Awurade asɛm Satan na Israelfoɔ no ɛnwenwi ɛna Moses ɛpa kyɛw sɛ Nyankopɔn ɛmoa no na ɔmfa nipa no bi ɛmra bɛka ne ho ɛna Nyankopɔn ɛyi nipa 70 a ɔba bɛyi wɔn mo no mepa kyɛw yɛnhwɛ how it verse number 20 going verse number 21 na Moses ka sɛ ɛna Moses ka sɛ ɔman a mewɔ wɔn mu ano si mmarima animonyamfoɔ mpem ha de wɔn ɛnti ne kɛsɛ Israelfoɔ no ɛdɔɔso paa kan kɔ verse 24 na Moses frɛ de kɔka Awurade asɛm de kyerɛ ɔman no ɛna Moses frɛ de kɔka asɛm a yɛde asoma no kyerɛ ɔman no na ɔboa ɔman no mu mpanyimfoɔ mu nnɔmmarima de ɔso ɛna ɔboa ɔman no mu mpanyimfoɔ 70 a Nyankopɔn so wɔpɛ wɔn na no na wɔde wɔn bɛgyina ntomadan no ho ɛna wɔde wɔn bɛgyina Nyankopɔn ntomadan no hyiae na Awurade sane mununkum no mu ɛna Nyankopɔn sane mununkum no mu ɛne wɔn kasae wɔde ne honhoma ɛwɔ no so no bi gu mpanyimfoɔ de ɔso ɛna ɔde ne honhoma yɛ dɛ bɛyi ɛwɔ ne so ne mu bi egu mpanyimfoɔ dɛ bɛyi ɛdiɔso no ɛso ipatɔ ne kɛsɛ wɔn nya honhom no bi ana wɔn anya bi wɔnya bi enti honhom a ɛwɔ wo mu no ɛbɛma wayɛ di Nyankopɔn dɛ baadeɛ ɛpɛ as a leader ɛnyɛ kɛkɛ saa wo ɛnyɛ kɛkɛ enti sɛ yɛka sɛ yɛyi wɔ bi for dwumadie bi a ɛnyɛ sɛ wofiti yaa no wode wo tirim mepɛ sɛ meyɛ ɔsɔfo mepɛ sɛ meyɛ odiifo daabi ɛyɛ calling Nyankopɔn na ma Moses ɛfa nipa 70 ɛna ɔde wɔn konkron egu wɔn so sɛ ɛmɛka Moses ho ɛmɛboa adwuma no a Nyankopɔn de ahyɛ ne nsa no enti yɛka sɛ obi yɛ odiifo a nipa akyɛw yɛma Bible ne ma definition because Bible ne kyerɛ sɛ adeɛ na woyɛ no ɛwɔ si ebu ho atɛn enti ɛwɔ si ebu ho atɛn de a ɛne na busa sɛ hwan ne odiifo nipa akyɛw 1 Samuel chapter 9 no verse 9 wo de kan ne hwade 1 Samuel chapter 9 verse number 9 ene akwankyerɛ ho nkɔmɔ ne ba bedi na behu sɛ de adiifo ne binom ene asɔfo ne binom ɛyɔ edi twa nkrɔfo no ɛyɛ nipa egu asɔldan mu a wo ma po Nyankopɔn asɛm
but still omu pe Nyankopon ho faso no eno makoye victim e wadi fu atrofo ensem kan ha de 1 Samuel chapter 9 verse number 9 yenti Bible o se akane no ewo Israel mu no se obi ko bi se Nyankopon ho ade a obi kwa ko bi se Nyankopon ho ade a ye wo ka se asema wo ka ne se mommra me yenko odehunufo ne nchen mommra me yenko odehunufo ne nchen na de ene wo frɛ no odifo de ene ye frɛ no odifo no akane no wo frɛ no odehunufo na ye frɛ no se odehunufo na kire se satam no ohunu ade enti ye ka se odifo a na kese udin eye odehunufo na kese wuhunu ade me pachaw sa odehunufo na ohunu ade no hwan ade na sa odifo no ehunu ohunu Nyankopon ho ade nyesa yes. Okay, Numbers 12 verse number SethEkow yenti ade odi ohunu ade a ye fa no odifo no ohunu Nyankopon ho ade wo de kan ha ade Numbers chapter 12 verse number 6 ye wi a ne de akwankyerɛ na omo adi biti nipa no ne de agu akwam na abahu se enipa apu Nyankopon ekwan no enu nti ena omuso akoya victim ewo akwankyerɛfo anifrafo ensem no kan ha de Numbers chapter 12 verse number 6 yenti Bible na oka say enti hono Nyankopon ya we eka kyerɛ Moses enua Aaron ene Miriam say muntie me nsɛm ye se awrade difo bi wo mumu a se Nyankopon difo bi ewo oman no mu a ade hunu mu na me ma ne hunu me eye vision mu ena me Nyankopon me yi me ho adi ekyere no daye mu na me kasa me kyerɛ no ana se daye mu ena me yi me ho adi e akyere no na enye se makoa Moses de makoa Moses de oye exclusive oye different na wade me fie nyina ahye ne nsa ye de me fie nyina ahye Moses nsa ano na me ne kasa ano no ne de ba de ekasa me pachaw Nyankopon echusu odifo Moses ya odi ne fie nyina hye ne nsa no me pachaw chapter 12 verse 3 hwe Moses ne life say na waye basa ti Bible Numbers 12 verse 3 enedi yenti Bible osino oberema Moses die enedi fo binum gise wanti ane na so de kan ha de osino oberema Moses die bema Moses die na odwopi sine nipa o wasase so nyina esi nipa e de ba de o ka se Nyankopon tu si nipa keke dabi se Nyankopon betu su fo ne dwumadie enye bete sa osina Moses adwo sine enipa na ewo asase so no nyina enti ka se obi ye odifo eye die Nyankopon edan asomodi e de fa ne so ema ne hunu na oka na me pa chaw ye wansa ye wo original no ye wo counterfeit e wo ho enti 1 John chapter 4 verse 1 etu yamfu tie Bible wasadofo nom uwia na wo de 1 Thessalonians chapter 5 verse 8 to 19 dia kan hade wasa 1 John 4 verse 1 1 John chapter 4 verse 1 wasadofo nom enti se 1 Corinthians no 14 etu yamfu se yemu edifo ne nsem ne bi ho atende ya ene no ho adwuma ene ye ba be yesie iko Nyankopon asem no eno na ye nokore ti de asempa we be kan ene nokore kan hade wasadofo nom adofo nom monya honhom nyina ni Bible say so obi ka se Nyankopon afre no we yo difo Nyankopon yi na wiye brem bra ne nche be dia kwankyere a Nyankopon asem atufu se adofo manya honhom nyina ni nemom monso ahom ne nhwe monya dai monso ahom ne nhwe monso ahom ne nhwe se obi mo 50 Ghana na odi akowiem na wo hwe se eye original ana eye fake no sa na Bible say obi ka kire wo se Nyankopon nsa wone so Nyankopon honhom e wone so oye Nyankopon dwumageni a me pachaw o se me maye nye honhom ne nyina ani nemom monso ahom ne nhwe yenso honhom ne nhwe se wo firi Nyankopon ana opon se waka ho asama ma na bamu opon se wons ahintasema wayi no nyina ye no kure no still so honhom ne hwe se efiri Nyankopon ana efiri se edifo atrofo be braba ede na aba edifo atrofo be braba edifo atrofo pia de ba de aba o wiase wo wiase mu enu ti da wo so mo ye de ba de eda ho mesi so komo obi 50 Ghana no odi kire wiem na o hwe soro apesika ni mu a na kese all verify say original ana say counterfeit edi sa na Nyankopon asam say edifo atrofo brebe de be abenti many huhum bia ni keke but dinkan sohwe se efiri Nyankopon ana ade ba ko ya ne se obi de atro ebe daada se atro no ya nokore na obi de Nyankopon asem se ana Nyankopon yi a kire me se wa bra enye Nyankopon ena ekasa na wonso ubetie te se de ewuti Nyankopon no asem no ade ya ehu papa enu ti 1 Thessalonians chapter 5 verse number 17 no about verse number 19 kan hade 1 Thessalonians chapter 5 verse number 17 Bible say wase munyan paibo da wase me man de bay yenyan paibo me ma yenyan paibo da paibo de eye pa to na Ephesians verse number
17 no ɔse akɔdeɛ ne Nyankopɔn de ahyɛ ya ɔma yɛhyɛ tin ya brabɔ yɛ free Ephesians 6:13 ko ne nyina no ne verse 17 ɔse ne nyina akyi yɛmfa de ba de empaibo enti ɔse mema yɛnyai empaibo da verse 19 na munum honhom no ɔse yɛnhwɛ yi na Nyankopɔn honhom na ɔde ama yɛ no mema yɛnyɛ de bɛyi yɛnum honhom no kwai na monte adisɛm atua na monyɛ dɛ monte adisɛm atua monte adisɛm atua enti ha wanhwɛ yi a sɛ obi kura yɛ odiifo ɔtorofo a obetimi akɔtu ama sɛ Nyankopɔn na meso akasa akyerɛw enti hweye ne wanyɛ so asɔden na Bible kura se mente adisɛm so de ba de me paacho de efa no adisɛm no Bible se ansa na de bɛyɛ adwuma ne bu se yɛ adisɛm no ɛwɔ se de Bible ɛyɛ refine crude oil na ɛyɛ prophecy no se Bible no confirm adisɛm no a ɛna yɛbɛfrɛ no asɛm a efiri Awurade enti wɔ se mema ye num honhom no mema ye nti adisɛm atua nemom monso ade nyina na nhwe yenye dai monso nhwe enti sa adisɛm na aba na wɔ se menti na tua no still ɔse sɔhwɛ na de ɛyɛ no na sɛ wo sɔhwɛ na hu sɛ asɛm wei efiri Awurade wei efiri Nyankopɔn numa de ɛyɛ no ɛno na monso mu din ɛnda monyɛ dai monso mu din enti ensɛm apem ɛna efiri odiifo no mu a mepaakyɛw efiri odiifo no mu no ma no nya adisɛm dista wo de Nyankopɔn asɛm sɔhwɛ ɛma asɛmpa ne confirm enti odiifo Nyankopɔn asɛm ɛnqualify wana montuo Nyankopɔn asɛm nqualify wo nkɔmhyɛ Nyankopɔn asɛm ɛnqualify ensɛm a efiri onim as odiifo no mepaakyɛw na kyɛ sɛ tumi wofo bi ɛna de wo yɛ adwuma tie ni yɛ pa efiri sɛ yɛka sɛ obi yɛ odiifo a odiifo hyɛ nkɔm but the fancy etimu ne sɛ nkɔm sɛ de yɛka sɛ obi yɛ ɔkɔmfo a ne titia ne sɛ ɔyɛ ɔkɔmfo no ɛkyɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔhyɛ nkɔm yɛka sɛ obi yɛ ɔkɔmfo a ne titia ne sɛ ɔhyɛ nkɔm na mmom deɛ ma ɔkɔmfo yi different from odiifo ne sɛ ɔkɔmfo ne de abosom tum na ɛde ba de ɛhyɛ nkɔm ɛna odiifo de Nyankopɔn honhom na ɛde bɛ ɛhyɛ nkɔm me paatɔ Deuteronomy chapter 18 verse 9 ɛna Acts 16 verse 16 wei ɔyɛ kɔmfo saa kɔmfo wei ohunu hu ade no wɔka ɛbɛbɛm but onfiri nyame though ɛbɛbɛm all right ɔka hintasɛm kyerɛ wa ɛyɛ no korɛ obetima kyerɛ wo baabi awufiri baabi awowo ho ahwani obotaye me paatɔ obetimi ayɛ akwankyerɛ de ama ama akwankyerɛ ɔde bɛma wo no se adwuma na ohia won sabeka nye de bi nsida na yente da ne se obi pa adwuma no akɔkɔmfo nkyɛn akonya adwuma nye de yente da ne se obi pa aware no akɔkɔmfo nkyɛn akonya aware enti Nyankopɔn enim se ye wo honhom foforo a ɛno so timi hu nade ɛno so timi hyɛ nkɔm ɛno so timi ɛma enipa ɛmoa ne bi yɛ sika homwa akwantuo homwa aware homwa enti bonsam so tumi yɛ saa nneɛma no bi kan hwade Deuteronomy chapter 18 verse number 9. Yentie Bible. Was it when you drew as I said, Radu Nyankopɔn de rema wo so. Nyankopɔn nim sa enema ya bonsam tumi no so tumi ye no. And wo ka kire Israel for ne say. So when you drew as I said, Radu Nyankopɔn de rema wo so. Asase ya Nyankopɔn e de ma won setena so ne so a. Insua amanaman na echiwade ne nyo. Amanaman no e wo echiwade bi a. Wom eyo na wo ye gide ni ahweye na wansua anyo bi. Emaye ohunu wo mu obi a o ma ne babarema na se baba ko jem. Emaye obi a o ma ne babarema ana ne babae de bai. Efa ojem ti se bia obeye magician anase bia obeye rituals bi ede aye apostle niema omutimi soja na ede obi awuram na omudi danger rituals ede na mabonsam tumi bi wosemema Israel ni yehu obi a obema ne ba ya rituals ede aye sacrifice ede amabosom kwanko anase okonfo bia ema ye hunu obi a obeye okonfo a wo se abosonkom okonfo a wo yede wo se abosonkom enti okonfo hye nkom ma ne pem but ekwan be no okonfo fa hye nkom no onam abosom so enti okonfo hye nkom de but o hye abosom de ba de enkom me ka mo ate ase se so called adifo pii no wo mo hye abosom de ba de enkom ebebem omo akwankyerɛ so called akwankyerɛ no ebeye adwuma but emfiri Nyankopɔn but to maybe etachire efise anye sumu a eye han anye Nyankopɔn a na eye bonsam enti oma wo sign no a ebeye adwuma but emfiri Nyankopɔn me pato nti se obahu se efiri Nyankopɔn a enu nti ene yese anwumre tan waso
Neti Acts 16 verse 16. Acts chapter 16 verse number 16. On say Deuteronomy 18:9 or say yenye careful na ye wo okonfo a o hye de ba de Abosonkom. enti obetimi aka nsem bia ma na bam taate but to me no e wo nipa ni mu enti saa na so obi nso kwaje suman to me e de be ya sorry ya mepa chaw obehunhu asem aka ana onhu nka Obehunu. obetimi asenkom ana wontimi nhyem obetimi aboa e wo adwuma akwantuo aware ene honam fam nema ana wontumi obetumi enti wo de tie Bible Acts chapter 16 verse number 16. Bible nkasa Wasna eba say enti eba say yere kwa asore no Paul ne Silas ene Luke mu na omu akọ Philippi na eduru bra omu ekọ asore no ababa wa bi awo akom honhom be sia ababa wa bi a o de ba de akom de ba de honhom bi tinimu ba sa honhom no enya honhom kronkron a eya di ye honhom but honhom be ya akom honhom se sa oba we kura Bible tiniye sa oba we kura Bible akogina aso da mu a ohunhu asam kan pa mba friend say odifo ba oba we no na owo akom honhom ewonimu kwai na obehia yen ena obehia Paul ene Silas eso na wode ne nkom se na amane wuranom ade bebre ode dia na amane wuranom nya ade bebre ne nkom se na kyesem pa cho oba no ye konfo no o hye nkom ana won hye nkom enti se wo ka kire me se wa hye nkom mpo a e ma na ba mu mpo a the fact se nkom hye na ba mu no enye na me de hu se nyankopon na asoma wo ebetimi abam ana ofiri bonsam yes because akom honhom so timi hu ade de ba de eka enti ye wo akom honhom ya eyi ade kire ema de obehu no so ege no kore okwa asantemamu a konfo anoche ebe se nkom bebrebe a ebi gusu eye adwuma but ode akom honhom na de be se nkom no kan hade etwaso no yenkoy ono no de Paul ene ye na chichi am se oba we ehunu se Paul ne Silas ekọ no enam se oba na wa ani na ohun ade enti ohun Paul ne Silas no ena o te atem edi o machi se eni pai ni wonyakopon eye onyakopon wososo ne nko Paul ne Silas we mu no eni Luke we mu no omo ye nyankopon a owo ososo ni ne nko oye ososo ni ne nko a wo kire mo nkwaje kwan o kire mo de ba de nkwaje kwan enti okonfo oba na ne bieye no ohunu se adwuma bai ena sofo as Paul ne Silas omo ye omo eche de ba de nkwaje kwan okonfo ba akora no na ni bieye no onam akom to me so ahunu se Paul ne Silas o yo sempakani na yo sofo a wadwuma ne sei wo kire nkwaje kwan enti se ne wo ti aso dem so you di for your sofo na wadwuma ne se wo kire kwan ko Dubai wo kire kwan ko awalem wo kire kwan ko adwuma mu dia ene na wa yira ekwan no yes be pa chaw edi nkan ade ba ko a me pasie nyina ti ase ne se edifu atrofo a ebuka afaso a ebu nipa faso no me pa to botai ne nyina no eye ba ko 1 Timothy chapter 6 verse 10 enu ani sikasam wo kan nyina bomu a sikanti ena omu eye sa ne ma no enti wo de tie Bible ne ka 1 Timothy chapter 6 verse number 10 kan Bible ne ha na bone nyina hini bone ye wo wiase nyina ye kasa ade bi hina tielie ye kasa ade bi hina se wo kwa akotu amango wo fam akwa akodua amango afifi ketua na wo tu akodua na ne hini nyina esa yampato odua be yi dabi enti ye kasa bone nyina hina na kire se bone nyina wo wiase nyina no the multi ade a eta kire ma bone awodo pi eta akoso no eyesika me pato obi bo ashawo a me pato obi twem pena oba na o twem pena no me pato ebia oprebia firi bema ne ntan so no twem pena enti elenki kutuska ebia bem oba na ogina ashawo ho no mo no o ede na wo pe eyesika sempo obi ani bri obi because of wanya adwuma nye sika ntira yes onu ni bi na wanya bi e na akofa ediba de bade e de aba enti bone wo wiase no ni hini e de bade e sika enti se obi ye odifo trofo a e den na be ma odifo no abaye otrofo oye otrofo e de akopa de ne nyina e ka ko wie se o pede bade sika bone nyina hini ene de bade sika pe ebinim de akire yira kwan no ebinim de akire ye tai yira kwan no me ka amoaso atese de ono se bra na beji akwankyerɛ no wa bra ono na kwankyerɛ so nam nyame asɛm so no ono afom kwan na me pa akyɛw se okokuro bi mu na wa yera kwan na opo obi abusa na kwan no me pa akyɛw ubeti abusa ho de ono so ayera okuro mu dabi enipa na kasa wa ono ko mankasim enu ayera besi kaaso wa yera besi kaaso na so free taifa ana aso kwakwa hwe obi wa kaaso ono wa yera ma afiri mankasim besi kaaso opo obi abusa na kwan na bɛkɔ
baby o pa ko na ko busa de wayera afri mankasim abaka so pato hunu kwan Dabi. enu nti o se Bɔnee nyina hine de ba de ene sika pɛ ebinim de akire ayira akwan no ayira de ba de ekwan bai nyankopɔn kwan no so D4 true for honoma enya bibia se the motive behind it no sika enu nti na ne nyina ne ka kowie se bramenchen na bagide ba de akwankyerɛ bramenchen na bagide ba de akwankyerɛ hwɛ the biggest question ayebusa ni nyankopɔn mu no ye ka se o se bramenchen na mbege akwankyerɛ na ke se ono ba be kyerɛ wo ekwan bi ya ebeboa wo na me pa kyɛw asemusan se hwan mom na ye kwan no John chapter 14 verse number 6 ana Yesu bu ase tie heyo enti ono difo no a onsuru nyankopɔn ana brabɔ ntene no ya o mu de bege akwankyerɛ akwankyerɛ biara eni nyankopɔn asɛm enko biara na me pa kyɛw enfiri nyankopɔn yes ena obi a ɔkyerɛ saa kwan na eni nyankopɔn asɛm nko no wɔn wadi nkan yera kwan ene si ye po obi amana kyerɛ kwan a enye de wa yera kwan ye po obi amana kyerɛ ade a eyi ne frani to be kan Matthew 15 verse 14 na wɔsi munya wɔn na wɔyɛ nifrafo a wɔkyerɛ de bɛyi nifrafo kwan mo enti wa wo kwa ne nkyɛn no wo kwa ne nkyɛn so no ma wo akwankyerɛ but me hu a ɔno so ayɛ de ba de wa yera kwan no Bible kan Bible ne ha de John chapter 14 verse number 6 John chapter 14 verse number 6 and Yesu bu ase enti akwankyerɛ pia ayana omode word no akwankyerɛ na kyerɛ sɛ watu anamo bia enye yia bra na ye ma wo akwankyerɛ a ebaboa wo but akwankyerɛ a ewo nyankopɔn mu no eye baako pɛ akwankyerɛ wo nyankopɔn mu eye baako the motive behind the inte nyankopɔn frɛ ye ne sɛ ye benya dankwa to be kan Romans chapter 10 verse number 1 Paul say adofonom mempai bo ne mpai bo ene mekoto sra mesra da nyina ne ene ne nkoto sra okoto sra da bia ma ye ne se wo benya nkwa ye benya de ba de ye benya enkwa enti nyamesom no bibi biara ye bia no e wo se ye e ma ne koboa enkwagye enti Yesu nu a wono frisro e baaye no ne botae ne se obeka the kingdom of God no e ho de ba de asempa enti John 14 verse 6 osine Yesu bu ase enti Yesu nu a ono efrisro ba asase so no owo botae Yesu ebu ase na suafo ne se me ne wo kwan me Yesu me ne de ba de ekwan no nokure no me nokure no ene nkwa ena me ne enkwa no obi ntumi nkwa agya nkyɛn obi ntumi nkwa agya no nkyɛn just wonam me so onam me so na kyerɛ sɛ obi biara ubetumi afa Yesu so no obetuma afa Yesu so no wona betuma akɔ agya no nkyɛn wa abefa Yesu so no wona wahunu ekwan no tie ne ye pa na ɔno Yesu no a ɔyɛ ekwan no pepa to Yesu no ɔyɛ de yi Colossians 1:15 Yesu na mu no ɔyɛ de yi Yesu na wo fa ne so a ɔno ne ekwan no Yesu no yɛ de yi wo ka John chapter 1 verse 1 wo se fiti asɛm na asɛm no yɛ de bɛyi ɛwɔ hɔ na asɛm ni nyankopɔn na yɛ de bɛyi ɛwɔ hɔ na wo kan kɔ a wo se ɔnam asɛm ne so ɛna ɛbɔ bibia na wankwati no anya bibia yɛ de bɛyi ɔyɛ enti asɛm no a ɛyɛ Yesu no wɔyɛ nyankopɔn anum asɛm no dia na asɛm no a ɔyɛ Yesu no so yɛ ekwan no dia na kese nyankopɔn asɛm no ɛno a na nyankopɔn kwan no enti sɛ odiefo bi te bra na me ma akwankyerɛ da na yɛ kwan no ɛyɛ Yesu anasɛ asɛm no enti ekwan bi a link to the word of God bia no me pato ɛyɛ yera ɛyɛ kwan dia any road a link to nyankopɔn akwan so tene asɛm link to Yesu kwan bia no ɛyera kwan misdirection ɛnyɛ ekwan nkasa because Yesu say ɔno mom na ɛde ba de ekwan no ti sɛ odiefo bi se bɛgye akwankyerɛ a me paacho wo na kɛsɛ ɔkyerɛ okwan bi ɔno ma direction to ekwan bi enti ye bɛhwɛ ekwan kura adiefo no ɛma members no binum direction ɛde kɔ hwɛ sɛ wo peku mase kwan na me se me ma ba bɛgye akwankyerɛ wɔ me nkyɛn na me to de wo twene tem akwan so a mayeraw ana menyeraw enti ye kasa obi kasa bɛgye akwankyerɛ a asembusa ne sɛ ekwan bɛn ɛna ɔno ɛkyerɛ wo so fa nyankopɔn de anasa bonsam de bipato kan ne ha de Colossians chapter 1 verse number 15 enti Yesu no no yɛ kwan no a wo fa ne so a
ɛna wo nam kwan na ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ɛno nso na ɛyɛ safo a ebie ade bia yebenya ɛwɔ Nyankopɔn mu adi amaye kan hwɛ ade wase ono ara na wo ye Nyankopɔn a wo hunu no suban Yesu no ɛna ye Nyankopɔn onye de bai wo hunu no suban sɛ ofa Yesu kwan no so a na kesa wo ofa Nyankopɔn no suban no ɛkwan so ene abode nyina abakan ɛna ona ye abode nyina de ba de abakan ebisɛ de mu no wo po no nyina Yesu mu ne ebo ne ma nyina enti sɛ obefa Yesu kwan no so a Yesu so Nyankopɔn de ba de ne suban enti sɛ ofa Yesu suban kwan so a ɛkyerɛ sɛ won so onyuma no abrabɔ nso ɛbɛɛ sɛ Yesu de ba de esuban no abɛya kronkron abrabɔ enti Yesu na ye ɛkwan no ɛkwan a ɛkɔ hefa ɛkwan a ɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ti na John 14:6 say obi ntumi nkɔ ɛgya no nkyɛn di sɛ ɔnam me so obi ntumi nkɔ ɛyɛ kumase kwan so ɛnkɔ kumase di sɛ ɔfa ɛkwan a ɛwɔ kumase no so kumase kwan so ne ɛfa ɛkɔ kumase enkra kwan so ene fa ekonkran ti wa mfa Nyankopɔn kwan so a untimi nko Nyankopɔn nkyɛn Nyankopɔn kwan no so ene ye Messiah no a eye Nyankopɔn no nasem nti asem no ene ye road a ede ye kɔ Nyankopɔn nkyɛn eni so odifo bi se brabɛte akwankyerɛ the biggest question is say eye ekwan bɛyi enka enie nti ya na mehwe Nyankopɔn kwan a ye fa so ede pe ade free onu Nyankopɔn no enkyɛn ya adifo atrofo no ede akonfosem ebu nipa eye no akwankyerɛ no enka enipa ne guso ɛtwempena na ɔde pekunu no tie ne ye onipa ne guso ɛtwempena o pekunu no Nyankopɔn difo a ofri Nyankopɔn ɛbɛma ɛse brabagye akwankyerɛ a Nyankopɔn homa efri ne mu a ɛbɛmu akwankyerɛ wɔ mu no say na tie mepato Ezekiel chapter 14 verse 1. Yenkotie Bible. Ezekiel chapter 14 verse number 1. Chapter 14 verse 1. Nyankopɔn yi odifo a oyi odifo for butaye. Obi a oyi odifo ne ka senka wo kyerɛ obi kwan a de wo twempra de pa awade no na nka Nyankopɔn homa fa so ka kyerɛ ne sɛ yɛmfa mpratwe ene pa awade but ye de kronkron ye ene pa awade enti Nyankopɔn se gya mpratwe na nya ahoteɛ kwan mu aware according to 1 Thessalonians chapter 4 verse number 3 we did there be o pesa okọ abrochire abra o pesa okọ Dubai abra o pesa okọ America abra me pa chaw sofo enye wadwuma ne se o kire kwan ekọ America o there be eno ya America embassy fo adwuma yes sofo enye wadwuma ne se wo kire kwan ekọ Dubai anase enye wadwuma ne se wo kire kwan akọ aware mu eno ye enipa no ehia no se obeware but yawo bibia wo na kwan eden na Nyankopɔn aka ede a kire agidifo Matthew 6:33 say ye ni nkan pe the kingdom of God ndi ba de ne kane ti nipa na onfa de ehia ye de ba de enti nipa na ono wudi nka pe de ehia no ansa na obesum nyame no Nyankopɔn akwankyerɛ be kan kyerɛ ne say there be Nyankopɔn asem kan say because we na de we enkom se nti 1 John 4 verse 1 say yamfa nyame aso de bai enso nhwe enti abayiwa na otwempena eso de pawade no Nyankopɔn asem efiri odifo o ye papa nu mu no e wo se twene firi mpratwem edne batere nya ware sa na Nyankopɔn kwan a eno nso ebe direct de odi bone ehwe Nyankopɔn ni monyam se da bi be pato edifo bi ye adwuma ansa na eba weduru ena edifo yi so yes edifo ye adwuma ansa na beduru ena yi so me pato kan ha de Ezekiel chapter 14 verse number 1 na odifo te say Ezekiel onsi odifo saa ya amanfo ba ne nkyɛn saa ebebu saade but odifo Ezekiel eye odifo no kwafo no wonim na adwuma kan ha de wasena Israel mumpenifo no bi ba me nkyɛn Israel mumpanyimfo no bi eba Ezekiel nkyɛn no betena manim ɛna obetena Ezekiel anim ana brada sem ba me nkyɛn sɛ ye heyo endi sɛ wo ye odifo a wo sɛ wo job me say odifo no pii tina omoto ahase epepa no tina omanim ahase egu ase me ko tu akyerɛw de ntia omanim bekoso egu ase saa because omagu Nyankopɔn so anim ase akyɛ omama nipa pii asunti Nyankopɔn ahyɛde omama nipa bebrebe ajira ya amano ka sɛ bebrebe awuwu ya sie pii ya oman hunu kwagye da kan hwa de
Was the brother some by me? Nyankopɔn asɛm ba Hezekiel nkyɛn sɛ Woni papa. E mmarima yi de wɔn abosom hu ahyɛ wɔn akoma. Nipa na abɛtena w'anim yɛ mpanyimfo na abɛtena w'anim no. Wɔn di wɔn mu abosom huhuo ɛna ahyɛ wɔn mu ma. Ana wɔde wɔn amumu yɛ sinti dua asisi wɔn anim. Ne nyina akyi wɔn sa ate bɔne akɛseɛ mu. Wɔn di amuyo so ntudua ɛna asi wɔn anim. Wɔn nyɛ wɔn akɔne sɛ wɔn bɛsura Awurade. Papa na waba asɔre hɔ no mo na ayi waba asɔre no. Ne bota nyina ne sɛ wɔpɛ yɛdie bato mpanya meso mpa. Dabi Odinfo no kwafo be kyerɛ saa nipa kɔ ne sɛ da bi Nyankopɔn bɛboa wa mepaatɔ honam fam mpo obi pesikaduru a mepaatɔ bosom bɛtam sika na makwa dabi ɔno ansa na bosom bɛma sika no odi nka megi sure sɛ watɔ aba na heniem yes wɔne wanya apam watɔ aba ne kingdom mu eli sɛ ɔma sika na ɔma sika ɛde diwu so ɛwɔ ho fam do akɔ sayim Nyankopɔn adoma kyɛde me pato ode makwa wamfa makwa Nyankopɔn adoma kyɛde ode makwa dabi me pato de kan ye fansa sɛ okra kan Matthew 7:6 no wia no kan Matthew chapter 15 verse number 21 Nyankopɔn adoma kyɛde ode makwa dabi hwɛ nanka jamanfo wudifo azan bia wo basa kɔ ha abra nanka oba na Nyankopɔn de ama no dabi Nyankopɔn nkɔ ne saa but edifo asofo no ba kɔ gitumi free bonsam tumi bi hɔ no mo na odi Nyankopɔn di atoso na odi biti nipa me se eba mpa me pa chaw Nyankopɔn nkɔ ne saa bo a wo ba odifo ne nkyɛn no di nkan chake wa brabo se wo fata nhyira ana fata nome wo fata se Nyankopɔn boa ana se wo fata se Nyankopɔn etwe no firi wo nkyɛn because Isaiah chapter 1:15 go you know Israel 40 boni mu bɔ mpa ye no Nyankopɔn ka se da bi wo ma mpa bodo so a wo nti ade ntira ɔmo te boni mu eba ne se na adogu so ate boni mu na odifo ne ma Akwankyerɛ na ye adwuma nyame be ne kasa ye we na wo so hunu se nyame na oboa wa wo di adanse ye no me pa chaw ye wo nyame bebre according to 1 Corinthians chapter 8 verse 5 1 Corinthians chapter 8 verse nyame no wa wo di adanse wa so dem kanfo no me pa chaw eye otumfo Nyankopɔn bo to bo asase de ya enko mwa wo mpra twen ya wudie ni azan mu omwo ewo obrabɔ ni mu da. You all repented. Yes. Who the kind of it? 1 Corinthians chapter 8 verse number 5. When some crossing is sick on Famakwa. There be Nankopon and the Mua de Makwa. There be on Conessa. What the kind of it? Was an asset so osuro, sense osuro, assassu, and answer assassu. And normal outflow when Yama was set me pee. Or because Yamese, Yamia Yachra Messa, deep for the Cassa, Yamia Bebro, tongue, a red pee, so I know Cassa Radin so Yachra Mia Busa a rade pay. Ya kase nyame ye de odo hoto so na worship no ya kase awurade a egede odu so e bia bosom tumi bi no ne ho akɔhye na se ti bosom tumi ne di ne so nti bosom no eye na awurade bosom ne wura akɔso akɔtena fie efie awurade di so nti oye wo landlord wo fie wura enti ya kase awurade a ya wo awurade pii ya kase nyame a ye wo nyame pii but yena yagi Nyankopɔn ya wona di ni yagi ndoba mezi anadi no ya ne enim se ya de wo Nyankopɔn baako pɛ ane wo awurade de ba de baako pɛ ja ofuru so be wuji ye nkwa enti nyame no enye baako pɛ saa wo ya wo nyam bebre o a obi eno amanfo bi no so de wo hoto no so ba ne nyina no eye fake ones a wo mutumi no eye limited because omo ya abode omo nya obade enti yenkotie Yesu de no Matthew chapter 7 verse number 6 tie me pesa me kire wo se bosom kroase anenta wo twamu na ayi bosom omom kwa bosom aso ne yeso no kopa sika duro no bosom kwa timi kire se me mo sika gisa odo betwa so yes na odo ne bae de be etwa so obi ti de yiri etwa so o ka sa bonzan kwa ade kwa na Nyankopɔn ofiri soro na oboa no oboa keke wo tu nyinsegu wo ya azan wo ya sisie wo ya de mfata na Nyankopɔn boa keke sa bana me mie kwan ma ekwan bɛyi ekwan ni bia da beka kɔ se hwan na bia ekwan no wo de tie Yesu ka Matthew 7 verse 6 yetie Bible was monfa de eye kronkron e man kraman me pato hwan na ekasa no Yesu hwan na ekasa no Yesu se yenhwe yi na yamfa ade a eye kronkron a ma hwan nkraman na mpato Yesu edo na de kronkron me pato ekasa kraman a wonim de oye kraman meko otu akere de oye kraman o Nyankopɔn ne so osema momfa ma de kronkron e ma kraman na wonto mo hwe ne pa enwu mprako ani o jiwor susu a anase ade esombo a yemfa ma hwan a mprako tie ne yetu akokɔ so de ma na de ne besi
na wamfa wona antiatia so se wode ade papa koma kraman anaprekwa obetietia so wansa na mesunsuan na wansa ne amesunsuan de yesu pastor chew ne se ono wo enipa bia se bia oye breakthrough bi obie kwan bia me pato yesu se onfa enoma hwan kraman hwan ye fa ne kraman nyankopon no so kraman ayo de bonyeni Edisem 22:15 Revelation chapter 22 verse number 15 or say won mama ye mfa ne pam man kraman na kire se yesu emfa na de papa emfa ma hwan o de bonyeni onfa na de pa emmo de bonyeni agi se wo sakra wa adwene etie nyankopon no masemba bra kronkron ansa na wo de ne pa de ba de e de ama wo de kan hwa de Revelation chapter 22 verse number 15 22:15 e kire yen se ye kasa kramanya krama gina bi eni kwai o se na kro na chi heaven no nyankopon de ahotifo kokoro no mu wi a ekuro na chi no a wo mu a ye bese wo mu ekuro na chi ana akraman no e ho na akraman ene edutufo ene anti akraman ne ye abonefo wo mu monstro nyankopon amabra kronkron ekuro na chi ena akraman ende bay edutufo omo tu nduro inyamanfo da wudifo omo mbo dwaman edi awuo ne abosonsonfo omo som posom ne wona o patro ne wodi atro ne nyina awu atro edi nyina de bade enti ekuro ti na de bade akraman wo na chese akraman eye de boyefo ana obi a nyankopon asem mfa nya adwuma ana yesu ka no Matthew 7:6 say ye agidifo a we nyankopon ako a we ye onyankopon difo a ye mfa ne pa ma hwan ya kraman e kire se nyankopon ewo ade papa bi a onfa makraman onfa ma de boyeni eti de nyankopon wa ade de mo de boyeni a eye ba ko pese sakade ba de wadwene nyankopon wa ade de ma ode boyeni a eye adwensa kira wonfa enipa e makraman mpa to FIFA World Cup team wa faili ode cup ne be ma Debi ade keep team wa bom moden adi nkunim se FIFA mpo emfa ne cup a eye gold emfa nkoma losing team anase team a yayi na firi mu ewo knockout stage no onfa cup ne manamum ode ma de watumi aba adinkunim nyina de a ne nyankopon so fa na dom emakwa Debi onfa ne nsira onfa ne papa emakwa nti yesu ekosia oba bi Matthew 15:21 yesu ansana obeye wo ho adwuma bi no ti se bia oboawo ti se bi nyankopon ebie kwanya ma me pa achawo enya abonefo no de yema wo mo Debi nti edifo atrofo no won de akwagi tumi ne fibu nsam ntan etu ono no won hwa wo ten ne abrabansa no de aboawo enti ono de wo bo jaman kora a obetimi aboawo obakro no ko obetimi aboawo wo ya azan obetimi aboawo ena ne mo anu nso eye limited ya physical enema asset nko a honam tom bajapade etubo se ne bosha ne ye wo pa adwuma abra wo pa wade abra wo pa akwantu abra because oni ho for salvation but ho for se honam emuniema eno na ne tumi ne tumi boa but John 10:10 yesu die no ne botan se eba se eba yedai ye benya dan kwa ne nya na mroso enti yankopon de enti onfa ne pa no ema obonefo ne se opesa repenti benya dan kwa na wa dan kwa no mu no wo de ama wo se o ye obonefo na yesu bie kwa ama na ba yosikani a wo de sika no bepema wo de be yazan wo de be kontokwa yankopon mie kwan emfa ma odiboyeni dabi epunu biara nyankopon enti odiboyeni mpompa ebo according to John chapter 9:31 no pepato de kan de o kan na Matthew chapter 15 verse number 26 yesu ena oba bi ebesere ne se ne baba yare nti yesu emra meboa no besa ne yade mepato na ya yare SethEkow on se Matthew 7:6 no yesu kan se mama ye mfa ne pa mahwan ya eman kraman enya akira se kraman so yade oni nyankopon mu gidi a ommo bra kronkron enti yesu ena oba bi ebepa yesu chew kan hwade Yeshua verse 21 verse 21 na yesu fro ko tiro ne sidon fam enti yesu efri babia owo eko tiro eni sidon fam na hwe kena ni baby a ofiri potem kena ni baby me pato oye kena ni ba na chese oyo obosonsom ni yes tie ni ye pa because satam no kena for no omo ye abosonsom for yes tie ni ye pa medical go to Matthew 7:6 say yesu say owo ene pa onfa ma hwan ya onfa man kraman ena yesu enam ena obosonsom ni bi ba be ka che ne se omwa no ogu de kan topic no mu ntie o se ababa wa bosonsom ni bi ayarsa ababa wa de ba de bosonsom ni because Cana for no na omo ye de ba de abosonsom for into the kan to as ne hade
Was no baba tiatia mu say. Enti Yesu enam no say ababa wana hunu say Yesu say ade. Just ehun say no. Yes. Sana obi a no nam wiase bia no wo pe na Akwankyerɛ wo pe mwa bia nso obetima ba so dem so pe de ba de emwa. But Nyankopɔn a yesom no no won fa na dum ne mwa keke emfa mwa kromfo. Dabi. Wo ye kromfo a dodo ma eya adwensa kyera. Me ko tu akyerɛ. Enti afa me ko tu amahu say de dodo na eye wo radio ni TV so no. Me party ye fa no asumansem. Enya miracle ye fa no enkonya asumansem. Asumansem ya hon bone eta akire. Eno de wo ye manfo mpo a won hwe ho. Obetuma bie kwan ama wo ye kromfo a won hwe ho. Obetuma bie kwan ama ba Yesu miracle de o make sure say at the impact e Nyankopɔn kronkron ene Nyankopɔn asem e ba won nkyɛn. Wo de kan ha de. Was no baba tiatia mu say. Enti ababa wane betiatem kire Yesu se Awurade David ba humemɔbɔ mesra humemɔbɔ na homone bi re ha me baba dodo hombɔne bi ha me baba dodo na so wamu ano wanye dai wamu ano wanfi no kura ana ne sefo de baba sra enti na afiafo no dwen se akwayu obai wo mfi no but at the same time no or kasa kire wan so umfa na attention bia na nasuafo ne ka kire Yesu se gya ne kwan ma ne nkɔ se untie na won nsa na ba ne yade de ya ene ka kire ne plain se men nsa wo yade na ohunu se anya yi gya ne kwan na won kɔ wo tietem di yachi dodo na wo firi tietem na otiatem di yachi no acha dodo ana obu ase na Yesu bu ase Israel fie ngwan awayire ne se Israel fie nya wai de bade wayira no nko aram wayia no nko ankyɛn enkyere wo so maame ene wo yɛ den wo so maame ene wo so maame na ba ne ba bekoto ne se enti hona oba ne hu se enti se menya part of mo no nti na wayi wani ama me no ene oba ne bekoto no ka kyɛ ne se Awurade boa me Awurade mesrew boa me ene Yesu bua se ne se Yesu hu se ɔyɛ obusunsum ni but ɔpɛmoa ade afiri Yesu nkyɛn a ɛnya moa se adwensa kyerɛw enya moase bia boane ehu Awurade yew na mmom no eye sambaba de bade yade na kyese obepe enepa afiri Yesu nkyɛn ana Matthew 7:6 Yesu se onfa nepa ma hwan ya man kraman enti Yesu hunu se oba no esre ne se omwa no kan kɔ ana obua ne se ana Yesu bua oba ne se ababa wa oba enya fese wo fa ema aduane no enya fese aduane a yede ema no ye fatuma nkraman ma ye fatuma de bade nkraman ma me pa chawo Nyankopɔn ema aduane ye mfa ma hwan ya nkraman ma nti Nyankopɔn ewo Yesu wo enipa ode ma Nyanko nti Yesu anim no ye wo Nyankopɔn ma ene ye wo nkraman anamboa yes na oba na nye part of Nyankopɔn ma but or ye part of de bade kanaman me pa chawo se obi ye Nyankopɔn ba ono na Yesu nsɛnkyɛne de bade ne moa ekoma no anamboa ono ye Nyankopɔn ba Yesu moa ekoma no 1 John 3:1 and verse 9 so we Nyankopɔn ba nso a waso die ni Yesu si enya fese ye de ema aduane ma de bade man kraman ti Yesu ewo honhom fam ade pa ye aduane a won fa makanaman so ye kanaman de a wo de sakra wagwe ne braw wo sakra watwena na ye wo ohaw bi a Yesu aba ya ama because wa ba Nyankopɔn de bade eba na mo ka sa akwankyerɛ a ekɔso TV sto no dodo na free Nyankopɔn a se na ka Nyankopɔn ma akwankyerɛ ka ye cheap hwe dabi o dodo na ye enkonya ne akonfosem ne sumansem na ekɔso abayiguro na ekɔso ewo TV so adida do nipa ewo asol dem kan hwe ade 1 John chapter 3 verse number 1 enti se ye mfa emaduane ema nkanaman a obeye Nyankopɔn ba Nyankopɔn aduane na ye ne moa no efata wo no a so Nyankopɔn ba eni kan kɔ wasemo hwe odoko agya no de akyɛ osemo hwe odoko a agya no de akyɛ yen sɛ wɔmfrɛ ye wo Nyankopɔn ma ɛsɛ ɔmfrɛ ye Nyankopɔn ba na ye yenso na ye de ba de ye yenso na ye yenso so yenti wiase enhu yen wiase nye de ba enti sɛ wo ye Nyankopɔn ba onyimo wiase abrabo enti wiase nye de ba enhu efri sɛ enhu no ɔno no wiase enhu ye gya no ɛna aba behu yen enti sɛ Nyankopɔn do ba mesiase ɔmfa na duane emfa ma enkraman nemu odema ema me pato we Nyankopɔn ba verse 7 verse number 7 enti Bible enti emankuma mo biara na adam wa wo ye Nyankopɔn ba no ene wo se emankuma na kese Yesu se Nyankopɔn adoma kyede anase Nyankopɔn mu muwa no Nyankopɔn mu enepa no wo de ma Nyankopɔn ba enye nkraman ene wo se
me menkuma mo amoye Nyankopɔn ma no ne menkuma Mumo biara na adam. hwe yiye na odifuo bi osofuo bi a na adaw kwai Na de oye de tene no. De tene obotene ne abrabo no Otene se de ono so tene. otene se de Yesu Hamashiach ana Nyankopɔn ya wen so tene no. Na de oye bone ni from. De oye bone firi hefa obonsam verse 9. Verse number 9. Yentie Bible. Obiara Nyankopɔn awo no nya bone. Obi biara Nyankopɔn awo no wonya dai. Wonya bone. Enti se wo Nyankopɔn ba so ampa. Said de John 3 verse 5 kan se wan firi ensuom. Ene huhum anya dai anwo obi a ontumi nsa ne Nyankopɔn ahenie no mu no. O se me mankuma wadi kan ka yesi nya obi Nyankopɔn awo no wonya dai. Wonya dai. Edi se obi fata Nyankopɔn emwa Nyankopɔn ayaresa Nyankopɔn nshira Nyankopɔn yedie Nyankopɔn ekwan bia eyede owo Nyankopɔn mu a we Nyankopɔn ba na brabot na wonya dai onya bone because Nyankopɔn wo wonya bone kwa efri se na ba na tini mu na ba ye de ba de na ba etiw mu na ontumi nya bone na mpo ontumi nya bone efri se Nyankopɔn na wawo no efri se Nyankopɔn na de ba de ti Nyankopɔn wo ontumi nya de ba enya bone verse 10 verse number 10 difference wo Nyankopɔn ma sam enam se Nyankopɔn ma ebo bra kronkron na omunya bone na bonsam ma eye bone nti we mu na Nyankopɔn ma ene obonsam ma dadi the difference a ede Nyankopɔn ma ene bonsam ma ntem ne se Nyankopɔn ma ne bo bra kronkron bonsam ma no ebo bra de ba de bone enti difference a ede Nyankopɔn ma ene bonsam ema ntem eno no enti se Jesus say enye fe se odi emerduane ma hwanya enkanaman na kire se so be Nyankopɔn ba obobra kronkron a wona enepa ewo Nyankopɔn ma ede ba de e fata wo Mark 16 verse number 15 going yentie Bible Mark chapter 16 verse 15 Yesu mfa na nepa di se Yesu wo kwan bi a o ayi ekwan bi asi na ope kwan bi abia ma obi ama adwuma sem bia da dia ma na ba se kronfo dabi e dwomanfo e do se wi e ono ne ba o kasa che no de ba de otie enti ye won krofon so a bonsam so biebie kwan so ma wo musa bi ko bonsam so kasa de ba de utie eno so de can Luke 6 verse 5 ne hwe se bonsam ye won krofon so a bonsam de ebiebie kwan so ma wo enti obi ho no ma o pe kwan akwa ware ma odun kwa konfo nchen eno obi osa won kwa konfo nchen but odifo no be kwa konfo nchen akogi tumi no de abre wa so dem no apply ma na wa use the same akom tumi na ye ho adwuma yes bonsam tumi de on hwe oten ne abrabo wo de kan hwe ade Matthew chapter 6 Mark chapter 16 verse number 15 no was one say ti Nyankopɔn mu de no a o hwe righteousness ansa no ya ma no yenti ha wo Nyankopɔn de no e kasa wo se Yesu ka kire nasuafo no se mko wiase na akɔka sempa no kire abode nyina wo se monkɔ hefa was mko wiase monkɔ ewiase nyina akɔka sempa no kire abode nyina enkɔka sempa nkire abode nyina de wakidie de obeti Yesu asempa na di asempa na yedai asempa na yesakira wadwene no osan na de ba de aben enti de obagye di se oba Yesu nchen abesacha na adwene abobra kronkron no de obagye die na obonasu na yebobo nasu no obegye ne nkwa obegedai obegye ne nkwa ye begye ne nkwa na de onye nie no enti se obi so te preach na wanye ani a obebu ne fo Yankopɔn be condemn no abu ne fo na ensanchen be de wona wa begye di na enti wo mo betie preaching no ye won krofo tu wo mo ma gye di ene wo ma de be ye bu wo mo fo wo mo anya ni no ya bu wo mo fo ene wo ma gye di no asakra wo ma dwen no ne abo wo masu no nso no ya bu wo mo bem nti wo mo de wo ma gye di ene wo se owon sanchani bia ebeba ade ama nkrofo bi nyem se eye wo mo ma gye di ana wo mo ma anya ni ena mbraka no ebekwa ama wo kan hwade na ensanchen bi be de wona obegye die na chi o se Yesu se ne nsanchen ya eye ne nepa wadi nkan ka ho asem ewo Matthew chapter 7 verse 6 say mama ye mfa nepa ma hwan ya enkraman no a ye di nkan ko to December 22 verse 15 say enkraman dwama de ba de abonefo ti Nyankopɔn wo kwan bie wo nhira wo yedie o nkoso bi a enye dwamanfo wudifo kronfo de be ma no de ma hwan ya de osuro Nyankopɔn no de be dey o de be ma no because Nyankopɔn kasa we dey otie ene na Matthew 6:33 kan say muni nkan pe the kingdom of God and the bad no righteousness first enti o Kristo ni a obeye asombre edi nkan abepa the kingdom of God eja bone ye abobra kronkron no
Bible said the here on the bed day, and the pipe in our point now, they back down. The patch one family the already buini. Maybe in much out here, a deep watch for a cassette Jack Quantreno. Wakwa de bon some quine so Akwankyerɛ and a dear bed diver to now poor quanaso, and the your one sensation, into what D4 trofo, Emraco by your home juma beerano, who what din kind out from quine. Why a smart up so beat immigration? So will be a cossack kegetia. And I say, Takrade, Nasia de Semana, Adan the phone, near Tom Semana at the Amanwa, not said the Pacro. Now, greater than Truns, not a criminal mind. Because I phone 85 million. I can't say a 1.5 and a 2.8 in some cases, car commanders aquaji. Yeah. To what the car for I'm gonna say, over Bonapo, yes, sir. Yes. It's what the kind criminal mind. Into one criminal mind, no. Senka said I be from where the Tony say. That when I say Aqua or your papa. What your war party food into war better, Aqua could join him with a winning madeto. Aha, what buna no or wouldn't the panugusu or Udiano Yinana or no, who feels a wubuno and also feels a headache or no ebu. 38 million. No, I tell say or the atro. Some man I got they were format so as a baby package in the camera. 38 million phone. No, I just only have 5 million. Now watch as oh. Only suka krama. Now I feel o person one super so buninti 5 na wabo no person ya am side bad or sa teso I feel no ha say condemn phone no o na we have phone we class I see ya until mama 2.5 it wo kuta agwen bone say wo di 2.5 kwa 38 million de bad e phone ano no so e di agwen bone say akwa we ye criminal enti men so imagine 2.5 no mama de bad key soap what da kudwale enti wo plan say ukobunu and also plan so be dey obebu odi for bezan biara na wo di nkan ekuta adwenbone ekwan na nyankopon se sakra wadwen no mo no wo de o say just how ye dey be won sakra but emwan de okwa dey okay ukuta criminal mind menya adwuma ba mepe ho akatua ene na odi for nso be ma akatua ende de tin ya bra bo bia onfa no ho no the fake one na yesem na de be e di amount afi na ya na mo se cake mu ye fa kwampa ne so a enka ye mbere e kwampa ne se per the kingdom of God e o ma 26 verse 33 penyankopon ahene de ba de e tre ne ka ne na di hin o de ba de o de aka ho e na wo de wo se kron de untumi nyai bo e gama no untumi nyai ni se etu go untumi nyai untumi nyai wo brabon ne bo but wo kwa ko he fi hwan chen nyankopon chen na ka so kuta criminal mind gate ni da ho ba no ba so be fam o pe so hudi wo de kan na hwa de o say na ensenchene be de bona obedi adie enti ensenchene we ebedi wona epechi edi na chi medimu yesu say wona age adi ba bra kronkron no yesu ni dimu obetu ahohom ne on betu de ba de ahohom pan obekasa kasa wofro obekasa foforo obema woso obema awoso na so no madu boni bia empo obi try so be poison wa renya wonhwe enye ohwe wona se begwa yarefo so ama wona se begu yarefo so ama mo hwan de ba de me pato sansenchene we no o si ebedi hemfo chi wona obeje wo ma be de be epeji adi abobra kronkron no me pato enti wukuta criminal mind no o penyankopon sankyerene wa abra onso onya ho adwuma wo kyen na abra bom me pato nyankopon asem so aka kyerɛ yense wonfa na ho adwuma emmakwa dabi onfa ne nsankyerene emmakwa enti ha no nyankopon asem etu yemfo sam wani na ho enti wo pe kwan bia wo pe so ogi nyankopon ade wa abra bontere no di foto fon so ya bebelabo ono so aye ready say obema obi enti yentie asem a bonsam ka kyerɛ Yesu Luke 6 verse number 5 enti me say bonsam to me o pa ade wa asase so obetima ma obi ne dia ne se wode ma owi a no an onna ba benya honhom baako yes enti odi for trofo kokogye akom to me de banya ho adwuma no de ma akwankyɛ na akoyusu a woni sa honhom bone no akwakonya link wo de ma wi akotu a kyerɛ kan ha de Luke chapter 4 verse number 5 Bible nkasa was no de ko be potentire bi so ko kyerɛ no some eso Yesu ahwɛ no odne ko be potentire bi so e ko kyerɛ no wiase hinne nyina preko e wiase kingdom we
preko ana obonsam ka che ne se enti bonsam de ewiase we kingdom mu animonyam nyina e kire Yesu no ena bonsam ka kire Yesu se wona me de tumi nyina wona me de ewiase we nyina tumi nyina ene emu animonyam bema wo ene emu animonyam ebema wo efi se wode ahye me nsa efi se me bonsam no said the Job 9:24 any 1 John chapter 5 verse 19 any John chapter 12 verse 21 ka say ewiase nyina eda me obonefo ne mu no Nyankopon asem ese ode ahye me bonsam mensa no biara me pe no enti se obi eba me bonsam nchen na se me bonsam o pa adwuma o pa akwantuo o pa ware ade bia wa asase so nipa na pe no obi a me bonsam me pe no me de be ma no e ka se bonsam mpo o se mana wonsam o se de me pe no de be wode be ma no enti obi ti ko gisika duru enso ese yen de be enye na ka se bonsam kwa yen de be empel wa disqualify biko bia wo wadwiri mu ha enti ompel enti ha no bonsam dia bonsam pe no ono tumi de be e de man enti nya akwankyere bia ene fura urade enya akwankyere bia Nyankopon kwanya me pato wo se wo de beboa enipa bia wo hwe emoa e Nyankopon nchen ene se one wo bedi nkan asuro Nyankopon wo nantete ne abrabom anya adwensa kyera ene Nyankopon nam e wo tirene mu na no achi no wo problem bia wa bra botena wie no James 1 verse 5 say e kam bi de bade nyansa manumisa hwan Nyankopon na kese wodi nkan de ho ase Nyankopon ase wodi nkan atie Nyankopon asem enti wo mo nya Yesu bae obaye omo ho adwuma no Yesu meki so se wo chewa efiri o haw mu a wodo koma hwan the kingdom of God tie ni ye pa Matthew chapter 12 no verse 26 na yinti asem enti se Nyankopon kingdom ta wonsanchen na chi na emfa adwensacha ne nkwaje bia ma me pa chaw Nyankopon o ma asenkafo honhom o ma asenkafo di preach ye no sahom na no ma di for de senkom yes sahom na no ma nwto for de todom sahom na no de so dae enti Nyankopon senka atwon afiri bonim amoye papa no sa na de yetumi nso twon firi bonim abaye de ba de papa e ba ne se na edi yenyuma bi de se de otie bia abra all because of all pe ho mfaso oh se de otie bia abra wote bonim abra na mbreki ma but me ko tu edifu akronkron na omonye ne saa o dabi o ba na ntanya na o ba na ntans na nyanya pokra de be che no wo ho no eye bone awudi ne kokoam se sachera wadwene kan hade Matthew chapter 12 verse number 26 yentie bible wasena se Satan to Satan enti hano na Yesu kire Farisifo ne se hohombone ntimi ntu hohombone enti Satan etu ono ane yanko Satan no ne ho di empapa mu na Farisifo no accuse Yesu se Yesu tumi a wode ye adwuma ne firi bon hohombone ana Yesu se me firi hohombone a na kata mbasa mo kire se omu a me Yesu mi tu o mo no me Yesu me de hohombone ana etu hohombone ana Yesu so kire se bonsam hohombone tu hohombone dia na bonsam na fight against ono ane ho kwai na ebe den na hini agina ebasa ebe den na bonsam kingdom ebegina na se me Yesu me de best ba na me tu ahonhom se me de best ba ye hohombone e na me de tu hohombone dia ene na mama de hwan ene tu won ene na mu de na mo yansu firi hefa yenti obeye mu atemufo na se me de Nyankopon honhom na me tu honhom na se me Yesu afi na walk the sources of his power se me de Nyankopon honhom ena me de tu hohombone dia ene ne Nyankopon hine enya bamoso ne Nyankopon kingdom ne nya ede ba de e kire se odifo firi Nyankopon eye obi hu adwuma e wo se adwuma na waye wonipa ne ho no e twe nipa no ba the kingdom of God mu tin wo se sam de Nyankopon satea ena me de tu hohombone dia ene ne Nyankopon kingdom na ede ba de na kire se odifo firi Nyankopon no ma akwankyera e wo se ede kingdom mu abrabotene eba nipa kro wonya so mfaso ne nchen because enka wo ko bonsam nche na akwaji aduru a ka bonsam make sure say woni no ebenya link no krepa enti wo bi a ono kwa bosom so no bosom ne ma mo awie a ono ye ho mfam apam me part of 1 Corinthians chapter 10 verse 14 ono nya apam edi sa na Nyankopon so enam tumisi ye ho adwuma so at the same thing enti Yesu
esa oba na ya eji oba no free owum wo John chapter 8 no verse 11 Yesu ka chen say kwana nkoye den enkoye boni bio na kire say Yesu age oba no o make sure say the kingdom of God abrabo no ebeba ni mu no free boni mu o be kan John chapter 5 verse 1 nipa na 38 years na oda betters the subura na ho no Yesu sa na yade na okohia no wa asole fie e wo John chapter 5 verse 14 no Yesu ka chen say krache afedia wo ho aye wo tene ko na nkoye dai nkoye boni bio enkoye boni bio na de echewe anye dai na ke say Yesu ye ho adwuma o make sure say e do be free boni ma ba hefa tene nim what the enam say binum ya di fo atofo ne dia ne say abrochi a obekọ ne kakra obenya dia ne hia no wonkwa gyenye na sem because won free nyam what the can hade 1 Corinthians 10 verse number 14 enti won na ekosa ankrofo ne nche nyina no pa cho ohunu mu wo link omu kra do danger obu asem de asem de mfam ho wa akotu aduro na de ye adwuma asem de me da asem me ho ato me wo da asa wo ho ato wa tie de ekosa one honhom ne link ya kwai ose adofo enti adofo munwane abosonsom ose yenwan de ba de yenwane abosonsom mene mo kasa se nimdefo one ye kasa se nimdefo mara mu de amerika hu aten enti asam na obeka no yemu hu aten asagidefo enti inshakuru a yeshira so na in Kristo mo ye di communion aduane a kap na yeshira so na ye nyina ye ndom no wose enye Kristo de ba de moja no ayonke ye Kristo moja na ayonko ya na me pa cho drink na ye ndom no enam se yenum no Yesu dimu nti ene Yesu moja wode ba de ewo ayonkofa kanko na panu ayebubo ne inye Kristo na panu ayebubu didi communion no nso no eno so ye Kristo ni padua de ba de na kese udi a ene uni Kristo ni padua enya link wo a obedi ne ten ne kwan so no kwai enam se panu ye biako enam se panu ba akopesei ena ye nyina edi ye nti ye bebre ne padua ba ako so long as agedi ye ewo Yesu dimu no ya ye doso ni nyina eye nipadua ba ako na ye nyina di panu biako ena ye nyina ye di panu ba ako ni nti communion wudi na se ye ten ne kwan so na wudi ne papa kwan so a woni Yesu nipadua ni moja enya link because wudi in the name of what Yesu kanko na enti mo hwe honam fam Israel or they compare Israel for Old Testament Lewi for na Israel for no kwai ene bona wodi afode aduane na woni afode bucha na wo yogo wo hwe embra na edala Lewi for adwuma ne ho a ansa na betima di afode ne so aduane no agisa wo ye afode ne ho de ba de adwuma eni se wo nye Lewi ni a wo ye afode bucha ne ho adwuma ontimi ni aduane mfira afode bucha na adwuma ne so opese wo kere se wa wo ni Yesu wo link no wo na wo nya Yesu ho ne ma the same way ene obi nso kokoje akom to me baye to me suman to me e the Bible to so e de ba ya ho adwuma ma won so woni bosom to me nso nya de ba de enya link awo ho ti mo so obeda na mu nso so obeda na ma mo wata efro because obeda na nchie de ba de pamon ba to so nya adwuma wo ma yanka because to me bi no ni ba bi efiri wo de o ma da ase abrewa na ma akoro so o power de o pa adwuma ukuru no woni aho brase ukuru no o pese kinchina odo force o kopetu mi bi o kompa agbobi amakese ye mompai na kese o de aho brase no a Ephesians chapter 5 verse 22 kase wo ba bra ho asema okunu aho brase de wuntumi but o pese o ko bo mpai na nyango anya okunu furofosi o kan ya na odi so be ma do furofo o kan ya na odi so nyango pon kwa ne sa Nyankopon se wo betimi aka ma okunu aya ejina ho brase so ene wo juo so kan hade ento aso no yen hade apemi se de enti de wo kan nyina de na wo ka se abosom afode ye biribi o ka se abosom afode bo eye bibi ana se abosom na ka se ye bibi ana abosom na mu eye bibi dabi ne mom se ne mom de o kan se afode a obo no afode a aya na o mo bo nti se tumi na eye ho adwuma no se efri akom tumi mu na difo na kwa akoje se efri bosom tumi mu na difo na kwa akoje se efri suman tumi mu na difo na kwa akoje ene ode Bible atoso ene ode ya ho adwuma wo de kan ko oboma honhom mone wo se sa afode no wo mo boma de ba de ahonhom bone na enye Nyankopon na de wo de Nyankopon di atoso de but onye me Nyankopon da enti me mpese mo ne ahonhom ne Nyankopon ya Paul se on pese ye ne ahonhom bone benya de ba de enti wo ebe ya ho adwuma no
When home Bɔnee nyankoya no nyankoye. When nya ayonkoye kanko. Eto aso no. Muntumi nom Awurade kuruwa na no. Enti yentumi nom Nyankopɔn kuruwa aye communion ano. Ene ahomane kuruwa nso. Na yensa nkonkonom ahombɔne ekuruwa no. Na muntumi ne di Awurade pono so. Enti yentumi nya Kristofo eni communion. Ene ahomane so. Emmatumi bi foforo so nsa ma ye ho adwuma aya so hombɔne. Anase yeresha Awurade amanatwe ne nkuru. Then ye be se Nyankopɔn amanatwe ne nkuru ana. Nti ye ho ye ten. Na ye ho so den sen no. Ansa ye daabi. To wait kyerɛ sɛ I was say we extra careful. Enye o me de some de me da say me se me ya no asa me yade. Wo da say wo se wo ya no asa yade. But okoto aduro wa drugstore no. Okoto milk e was store na yima won. Wo hwe ho se ISPA na asa nye de be. Ye expa because won kwa ho hiam. Adenti na eba no nyamesum mu de a wo de da say. Me pa chaw. Matthew 15:14 was say ni fani kwanya. Won ba no nyina be de be e beto amanam ye won krofo bi a wo mu ye omu na asie se wo mu ye adifo but wo mu ye adifo there be wo mu ye asumansem akom to me e no mo de ye adwuma e pato kan Acts 8 verse 9 13 verse Acts 8 verse 9 13 verse 6 enti bra sister ye extra careful na adifo atrofo no omobu na omobu tae ne se it is a Bible ne ka se ni wie no ma kire o Yesu de Matthew 10 verse 6 Yesu ka kire asuafo no se omunkoya anwadwuma no o se omunya ne kwa momfanye de bai omumfa makwa wonim de enti adifo atrofo no omuntimfa emakwa hwe Yesu de ende wo de makwa but omode na omu anya ne kwa wonim sacrifice omu ye enti ono so ntimfa mechew kwa but de free Nyankopon de yentom but ono wontimi mfa ma ofiri because unim ska otua na obre unim bra obre unim nti ana omu ka unim bra ya na asam na wo kan wo o kan asam na yen nsem na de ba de ye kan ti unim bra ni pa bra eya mpa so omu bre because bon sam na djuma ne se obewia no akunu de ba de no asel wo de kan ha de Acts chapter 8 verse number 9 enti ye wo adinfo bi wo Ghana omu shabra ni Acts 8 verse 9 kan ha de so odunsini Simon hwan Simon me se obi wo no mo a owo duns akom to me ensuman to me dunsini to me and wo de ye adwuma but or the Bible atoso ana wafre wan kwase fugu wan kura bodua and we kura Bible and afre no Nyankopon tifo ohu ade e ka ohin tasem de but pastor otimu se onfiri nyame wo de kan ha de Osina obarima bi o de Simon wo kuro nim obama bi o de Simon e wo kuro nim a akane no de asumansem o se akane no na odi asumansem wo ye no ho se obi a wo ye kese na opon se wo ye asuman busum suman tumi na o de adwuma ni nyina no so na o ye no ho nipa kese e wo kuro nim ama Samaria man no ho dwiri wo pa na otumi ye nsenkyerene opon se na abra bonti ni nyina no otumi ye nsenkyerene ama Samaria man nyina ho de ba de nti nyanwa se oyo di fotrofo but obetima ye nsenkyene a ho badwiriw ono na won nyina nti enam ensenkyene a na oye nti do oyo dunsini do oyidi suma tum na ye adwuma emfiri Nyankopon but oye nsenkyene ema ekuro ni muafuo nyina efiri enketo aso de kosi akese efiri enketo aso ekosi akese so wotie ne kase omu nyina etie Simon yi a woye odunsini a hohompone woni mu na oye adwuma de mabonsam ne suma atumi no omu nyina tie na oma kanfo na kan kire ne se oyi ni Nyankopon ho de kese no akwa we kuta the power of God me fa to suma atumi de ne ye adwuma no omu se hwan de ne ye adwuma Nyankopon eye sa na nei adifo ne bebrebe so called adifo ne tie okura suma atumi nanso Onyankopon din ade ba de atoso enti wona ekodi adanse no okura maika osi Nyankopon aya nwade ade ba yi amame but eyesuma tumi na ye ho adwuma eyesuma tumi na ye ho adwuma enti na wo so mo ye de ba de eda ho
Wo de kan hade. Wase no watie no. Enti edom le wo ho ne tie no. Efri se. No wade akonfosem no. Na ode akonfo ade tie o. Omo fi se o Nyankopɔn nipo. Enti omo tie no kanfo no se Nyankopɔn ho ode kese. Ɛna omo tie no efri se wade akonfosem no ema wo ho dwiri won. Na ode de ba de. Akonfosem no. Ode de ba de. Akonfosem. Enti na sa adwuma ode ye adwuma nyame adwuma nyina no. Na ya akonfosem but omo tie no na omo ho adwiri wom. What you say? And so now you come to me, son, and they a different baby. Into one ending Yanko Passam, not empty Yanko Pomuno Chrono, on by your victim. I was uncle for an son. 13 verse 6 in the Bible. Acts chapter 13, verse number 6. By Moncasa. Was no James upon who could drew Paul, a Chamusupano could drew a crobia from the powerful. Odunsini wodi for trufobi. Ana ohunu wanya. Odunsini wodi for trufobi. Odunsini a oye odi for trufobi. A oye yudani a ni din de ba Yesu. A oye yudani a ye fe no ba Yesu. Ono na no waka amrado seje polo. Sa odunsini odi for trufobi. Oye odunsini o. Ana osaye odi for trufo. Me pato obi ye odi for trufo a. Oma hu se wo ye no kwafo. But oye otrufo because o ka se Nyankopɔn asman ba Nyankopɔn ye de be. Ensuma. One odi Paul oti enam so yo di for trofon obaye adwuma bia sai Paul adwuma wo ye kanko ono na no aka amrado stage sa na obi a we Nyankopɔn nipa so ko di for trofo yinchen a obesere wadwene ama onya misuru akofom sa na omodwuma te we amrado no etie Paul anya adwen satara odi for trofo no ba be confuse no ama na adwene asa akonachi kanko ono no frɛ Barnaba ne Saul enti ona frɛ amrado no frɛ Barnaba ne Saul every say no repe Onyankopɔn asamatie na amrado no pe Nyankopɔn asamatie na odunsini Elima no ana odunsini bi tieni yo odunsini D4 trofo odunsini Elima no enso sede ne din nkyira sede ne din nkyira sete no esi won kwan o si de ba de kwan saa na adifo atrofo a akwagi tumi ede ye adwuma no omu si nkrofo bi a ewose nkompa Nyankopɔn nkyɛn no omu si wo mu kwan na ohwehwɛ sɛ enti saa odifo atrofo no ohwehwɛ sɛ odane amrado ne firi gidie no ho otane amrado ne firi de ba de gidie no ho saa na adifo atrofo dun siri difo atrofo no ye no saa na ne so adifo atrofo no de ba eye eti wo mo pe nkwaje kwa ba Yesu nche na akwata kwantempo mu o pese opa brocha kwa abra o pese ya bra na ma de ba de akwankyerɛ no de daada uti ate kura abra uti ate abra na be de yemfa ensi so me pacho Yesu ne adwuma ne se oba se utiti a na ode ba betua so ma botaye a wode ba ye ne se nipa benya de ba de enkwaje enti Ezekiel chapter 14 no afeyen san ko ne ko kan so oba Nyankopɔn nkyɛn a na so yo de bonyeni a botaye ne yan kwaje nti sei na tie tetina difo Nyankopɔn frɛ wo mu nyina no wo frɛ wo mo se de be ya te ne nyuma beda adi e wo Nyankopɔn kingdom mu enye se oba Nyankopɔn te wo se oboa kronfo oboa dwamanfo oboa no oboa se sakrawa grifri bonem o frɛ Isaiah no wo be kan Isaiah 58 verse 1 na o se tiam den eno do ho na mo ye de ba de ma wo ne so setto bento na kameman bone na kameman Israel fi Bɔnee de ba de ekere won nti Isaiah oyo odifo no na owo assignment se owo se nkom a Nyankopɔn se onka Israel for de ba de Bɔnee Jeremiah ayo odifo no na Nyankopɔn ama Jeremiah assignment ewo Jeremiah chapter 7 verse 8 wo de wo kan no oba Ezekiel no Jeremiah chapter 7 verse 9 nti Isaiah as odifo no na nkom se botaye ne se ema nipa ewo ewiase no enhunu no korete ne abrabo mfiri bɔne mu di Isaiah 59 no osi Nyankopɔn nsa nyetian de bɛyi enso ogie na so nye dura nye de bɛyi enti Nyankopɔn bɛ so ofa Isaiah so kyerɛ Israel fo ne sɛ empaebɔ na mabɔ no ma mo adwenya mo sɛ Nyankopɔn aso asi ana Nyankopɔn ne afura na de ntia wo mu ayɛ no won san kan sɛ wo a wo bɔ mpae no wo sa wɔ mpana wo a wo bɔ mpae no wo sa yɛ azan wo a wo bɔ mpae wo tu nyinsa egu wo a wo bɔ mpae wo kyɛntare bɔne we na the true prophet ne prophecy ede ma nipa ayɛ de bɔne we de da bi obi yɛ kronfo enzo se kwan be bia ma ye wie na be kan no akyerɛ wo kan hwa de na ka Nyankopɔn ne nhyia no nim de ɔde yɛ ho ne Nyankopɔn pe ekura nhyira na ɔde ma kronfo na ɔde ma wudifo na ɔde ma azan na ɔde ma de otu nyinsa egu a okura nhyira na ɔde ma de ɔhye widi a ɛne yɛ okotam enome a ɛyɛ hwan de a so ɔde ne nhyira ma kronfo de a ɛnome ɔde ma hwan question wo de kan ne hwa de
Jeremiah 7 verse 8. Bible nkasa. Was a share. Share. Madam Hotu atu se ma ayi machine so. Nyankopɔn edifo kronkron se Jeremia ɔno na di sam ne ba. Ɛnam se Nyankopɔn se ne kingdom no ɔpɛsɛ ɛba wa ɔyɛ ho adwuma so nti Jeremia nso de no ɛne Yesu nkom hyɛkɔ. Yesu nkom hyɛ na yi firi bɔne mu. Enti wɔ se ɔyɛ dɛn modem ho to atrosam a ɛnyɛ mahwe ne so. Mo be bokro no edi ewu. Na se mo bokro no edi ewu. Ase awade. Na mo se awade. Eka ntamhu. Na mo sa aka ntamhu no. Mo se aduhwam mad ba. Mo se aduhwam ema ba. Makodi enyame foforo awu na mo sa kodi enyam foforo achi. Eno ansa na maba begina mu ni fie yi. Na Nyankopɔn nim ewo fie yi mu. A wode me din atoso ni mu. A o di Nyankopɔn di atoso no. Na mo ka se. Na mo wi a o se Jeremia na o se nkom no. Jeremia no ka di sem no. O ka Isaiah for bone o se mo kodi awu wie kɔbɔ adwaman kɔbɔ kɔ no kɔ se awade wie. Ma begina so de makoye yesira o nyame eguama. Nso no afiri ne mprachi na eba. En wo ka na mo no. When the true prophet of God. Yakasa Akwankyerɛ enu nie. O kyerɛ kwan na wonam so awode ya asɔre no. Abusia network no ha adwene kakra nti no. Abusia network no ha adwene. The Nyankopɔn se yasan so ba bio. Ti yenka Jeremia no 7 no. Na yinti asɛm Nyankopɔn enam odifo Jeremia so ɛkae. Jeremia 7 verse number 8 no. Jeremia 7 verse number. Baby ana wodu ya na yento aso. Jeremia 7 verse number 13. Yenti Bible. Wase na afei. Esane se moye yene mu nyina. Esane se omodi sa bone we nyina. Awurade asem ni. Nyankopɔn asem ni. No metu ehema makasa ma kyerɛ wo. Na otua ehema akasa kyerɛ wo. Makasa nso mantie. Okasa ye so manyedai. Omantie. Mafrɛ nso manye me so. Na Nyankopɔn na madifo nso frɛ na omanye ne so nti. Meye efi a modem din atoso no. Efie no a mobesia ma modem din to so no oka kyerɛ Israel pon sɛ obeye efie no. Modem ho so atoso. Modem ho atoso na me kwa asɔre na me wo ye Kristo ni na me se nanso obobra bone no. Kwai. Tinabia amede ma mo ne mogya no no. Tinabia na ode ma wo mo ne mogya no. Sɛ dem ye esiro no. Sɛ de oye esiro no. Sa ara no meye no. Sa na obeye wo mo nso. Matoto mo afiri me ne magu. Enti Nyankopɔn se omudi bone ɛsɛ de omu ɛsɛ be hia wo asɔre fie no. Nyankopɔn se wo de ha be dey beba omo so. Chapter 6 verse 13. Ɛsɛ Chapter 6 verse number 13. Verse number 13. Enti Nyankopɔn di fo kronkron no. Wo mo kyerɛ kwan ema nipa firi bone mu eba etene mu because of Nyankopɔn tumi mo de ye adwuma. Wo de kan hwa de. Jeremiah 6 verse number 13. Jeremiah 6 verse 13. Was na efiri wo mu akuma so de kosi wo mu so akese. Azafo no de efiri wo mu akuma so edifo atrofo kosi wo mu akese so. Wo nyina ye edufudipefo. Wo nyina ye de ba de. Edufudipefo. Enti obebu afa so saa. Ama wo yo hia ni a obeka cho se aka oro fe kura na sa fabra. But opposite wo nyina echi no wo kakra wan ni sa ye de ba de esa ebere wonim ahumobro. Ena Hosea 6 verse 9 ne ka se asofo na omo ya azafo no omo asofo no aye se de ba de kwamu kafo am robbers kan ha de nto aso no na efri odifo de so de kosi osofo efri odifo so e de kosi osofo a oye osorofo ne so no wo nyina ye nkontompofo wo nyina ye de ba de nkontompofo enti wo ka sa Awurade se enti tumi de ya adwuma ne mfri Awurade kwaku fri se ye kyera man se o ka sa Awurade se but oboa wo de akom tumi e na eye ho adwuma. Because of who say a nipa epe quick action on to me brother who wants entie Nyankopɔn ne Nyankopɔn aboa no ti onu epe quick action and asofo no so nam kwan hodo piso ebinom e de ebu enkrofo faso kan ne nyemfansi na wasame man kura de hare so ka say o wi anu asaka a kyerɛ wo a wo do waba ne nkyɛn ne sɛ asomdue oh peace oh asomdue oh peace enso asomdue bi re de ho nipa nim sɛ te bia na watimu no ɔde Nyankopɔn ni asomdue enti wonani ewu achiwade a ɔyɛ ne ho ana ɛno sɛ ɔpɔn achiwade emɔdwamama no obrapɔne a wo mu yɛ nyina achi no wo mani wu obrapɔne mboy ne ho ana dabi ansa ye no wonani angu kura dabi enti TV ne camera ta ɔmo so na ɔmo bu nipa ɛwɔ han mu wo mani wu ɔhon kura ɛna wo mani mu so ensam ɛna ɔmo nyuma ɔmo yɛ nso no me pacho ɛnam sɛ emfiri Nyankopɔn nti no ɛtwi nipa free trene ho ɛmom kɔso kɔyɛ bɔne. Eti wona akɔ mu nkyɛn ni nyina no wo mu kɔ mu nkyɛn wabra wo mu nyuma ɛda so ɛyɛ bɔne. Enti Jeremiah 23 verse 17 ti asem nya abɔ ka kyerɛ wo. Jeremiah chapter 23 verse number 17. O mu adwuma ne sɛ wo mu twi ni pa afiri Nyankopɔn ho. Ye ka so be ya odifo a ane Nyankopɔn akɔ a. Yesu ka Matthew chapter 10 verse 6 say to me no munya no kwa but mo so munya debe momfa makwa
momfa makwa ade nyankopon se memye nton no wo mo de price e de atom o mo ton a e ton ano nte oyo nyina tie ne ye pa o e de kya nkrofo e fa so pure water de wo ton ankasa kura company wura wo se nton baako akose fridge mu kuro bi akoto a wo beton kura no wo de anante awiase no nyina no baako ye 20 pesos so fon ko a binum azanti wo somu a baako was baako ye 50 Ghana baako ye 100 Ghana but ubenya obi nso a obiti nyankopon immigration e quick action no obaako to akoye victim e we back yes can had it Jeremiah chapter 23 verse number 17 can hear was a kind of catcher one wa pome Awurade ne say if atrofo no obi no apu nyankopon asem bo adwaman bokọ no ya asan no so kopie sa odifo atrofo we aso dem a na difo ansi nyankopon bie bani nti kana sa difo we ka kire atrofo na eye Christopher so ma bra bonten ne say Awurade say o nyankopon say asumdie beba ma o akwantuo no nsa beka oh yedie no nsa beka asumdie beba amam enu nti obiara na nte na koma de yenu obi te ho na omu nyankopon no wo ntade a wo pe bobra bone a ono pe na ontie nyankopon asem na nso wo kwa asori a se obi na nte na koma bone din yemu a aya wo se edifo atrofo ne ka kire se nipa ko ne se bone biara rema wo nyankopon asem nka ncho se bone bi engede be emma wo so na hwana agina Awurade agina mu enu obusa se hwana agina Awurade agina mu na wahunu no wate na asem na wahunu no wate Awurade asem na hwana wawe na so etie na asem enti nyankopon epede nka obeti nyankopon kasa no aka nyankopon di sem akire nipa na ma nipa afri bone kwan so tu be kan Ezekiel chapter 3 verse 16 nyankopon kan say Ezekiel me de wasi Israel face de bade wenfo setie banum asem ne fa de be fa bo man ne kokko enti odifo utie nyankopon num asem a o de ye de be o de bokoko ne ba ne say ela difo binum de enye kokkobo na gbom no nipa no gusu di bone no bra baji akwankyere baji ayedie baji wonkoso a ne nyina mu no eye bonsam strategy ndi se ka se ke kwan no a nka John 14 verse 6 no den eye kwan no Yesu na eye kwan no enti ekwan biara obisi wo ma wakwankyere mepacho se medeniam e ka ne ma ho no mepacho bonsam tumi ye wode okwakonfo nchen a ye wone a obitwa ka bomu a mepacho oyusu a ebema wadwuma awoye no amanfo ba bedebe e ba beto but na emfiri nyame ya wode ye obeya ma wode sra wani mu a ba mu ni aware a ba makro hu a na ni bedebe e beje wo ho ba ma wonso nyame no ya emfiri nyankopon kwa so ndi se wo kwasa adifo atofo we hu a wo mbeti e da na no akwankyere se e nyankopon kwan ba nyankopon akwankyere de e pa Psalm 24 verse 8 25 verse 8 rather Psalm 25 verse 8 nyankopon kwan de say netie why eno na wasam enum yenu ye hwene ye tie ase na wankoye victim ampa nkoma adifo atrofo no obi bu faso no nyina echi na o se ton ma hombone na na hombone enya link kan hwade Psalm 25 verse number 8 Psalm 25 verse 8 wase Awurade ye no wotene nyankopon a yesom no oye papa na otene eni nti no cheche ne bonyefo kwa so enti ena so obi ye odebonyefo a oye de baade o cheche no kwa o cheche no obonefo ne kwan nyankopon no kwan so ema ofiri bonim eba onu nyankopon ne kwan so o ma ahobrasefo na tetiri ni enti nyankopon se oma ahobrasefo de baade enante e wotere ne mu no ma ahobrasefo sua ne kwan na oma wo a wo bre wo ho ase no wo sua nyankopon kwan na Awurade atempo nyina ya doye ne nokore nyankopon atempon ye kasa atempon a eye road nyankopon kwan na John 14 verse 6 Yesu ka asa mene kwan no o se nyankopon atempon ye de baade adoye ne nokore ema wona wodi na pam ema wona de be wodi na pam wodi nti wo a wo benye nyankopon akwankyere kwan na fa so no eya wo a wo de baade wodi nyankopon de be apam enna dansem no eso ndi se wo ndi so no afo nyankopon no asem anya adwuma pa taw ekwan no wonam so dabi ndi de ono be ka jo se me kyere wo kwan no eya de wo no wo yira wo kwan no edo ko pie bonsam kwan so ena Yesu mansem no de da na adisem ena ye akonfosem no da na enkom hye na wonnim nyankopon a na won so wakoya victim kan Isaiah 35 verse 8 no nyankopon tempon se netie the way of God no say netie enti kasa akwankyere ye nyankopon no kwan a ne ho nkronkron e kyerɛ amo ahunu de ye na wafa so na aboa wo
but the yano yele de ezawo ede abuo ede akom na asuma ntumi aye ho adwuma na aye wo se wo awurade fie but na wo abosoma so ne yeso kan hwa de Isaiah 35 verse 8 wasena tempon ne kwan beda ho enti tempon na ye nyankopɔn kwan no ya nka kasa bedi akwankyerɛ a ye ma ne kwankyerɛ ne ye de wo twe mpena so wo koso ekɔ asɔre sɛ openyankopɔn ne munyam no na nya wa kyerɛ da bi nyankopɔn kwan no ye ntwe mpena mfa mpenyankopɔn kyiri kwan ejisa wo sakra wa adwene enti akwankyerɛ ye de ɔbɔkoro no de pa adwuma no se da bi ye mfa koro no bɔ mpa adwuma ye sakra adwene ni apa adwuma enti akwankyerɛ ye de nka wa fom kwan no wo kan Jeremiah 6 verse 16 a ɔse mu nkonko gina kwan so na musa de tede ba de atempon no de okwan pan de ba de eda na momfa so de ka se obi nam ekwan papa ne so a ana obegye akwankyere a eye de onam poni mu epe nyankopon ne monyamahunu na waka hwede da bi gise obebo bra kronkron ansa na wahu nyankopon de ba de ani monyam nti ye ka se akwankyere a sei ne te o se tempon beda ho na wobɛfrɛ no okwan kronkron saa ekwan no ye bɛfrɛ no okwan de ba de enti ekwan a eye John 14 verse 6 ya Yesu on de saa kwan no eye kwan a eye kwan kronkron na ekwan kronkron no a me paacha wo yera ye ka se wa yera kwan no ya ohia saa ekwan no so akwankyere no me paacha ehemfo na fa saa kwan no so o se de ne ho entene no remfa so Bible say Yesu kwan no a eye ekwan na wasa ye kyerɛ wo saa kwan no saa Yesu kwan no de ne ho nte anye dai emfa so de ne ho nte anye dai emfa so enti so bi se bra na me ma wo akwankyere na gese wo kyerɛ wo kwan akɔ saa Yesu kwan so wa abra wo twem mpra wo betima fa so dabi wa abra bɔkɔ no betima fa so wontumi wa abra wotu nyinsen go betima fa so ensimpo dabi nti nyankopɔn kwan no a nyankopɔn kwan no se eno ena difo atrofo no se bra na ma wa kwankyere do de a saa kwan so de fa so otemu se jamanfo ngede bai emfa so wote boni ma won fa so kan ko ento aso no kwan no wode be ma won o se kwan a wode be ma won etete kon program from kwan wo mu emre wa awurade mu na wo mahu nyankopɔn kwan no nyankopɔn belidi o mu nti o mu mfom kwan ewo mu na gese wa bra bontena wontimi mfa saa kwan no so wa bra wote boni mu kan ko jata biara rema ho dabi na gese obi a wonya papa wontimi mfa so edi saa kwankyere we wonsa kan wonam kununkuru yem na wokɔ so kan ko na anwura boa biara rinsi so enti ade a eye achiwade na ebonyuma bɔne ho abrabo bia no entimi mfa so ɔre hu bi wo wonhunu saa nkrɔfo ni bi ede ba de ɛwɔ ho ento aso no wona waje won no ana wo befa so wo ma wa ede ba de waje won no na wo befa so nyankopɔn na mesia so agye wo mu na mbɔ bra kronkron mu na mbɛ ede om na befa saa kwan no so kan mfansi wona awurade apono won na besa ne aba wo ma onyankopɔn na mutumi so apone wo mu aba no wo mu na befa saa kwan no so wo de dwom abazim na wo de dwom abazayo da ani je betena wo natifi na eno ena da anigye ebetena omatifi wo se pe ene anigye beka wonsa ansa na abeto ayeye dwom se nyankopɔn adinkunim ama wo no eye holiness ena defo nyankopɔn kwan no so ansa na de etene adi akiri adi ama wo ansa na nyankopɔn animonyam no wonsa twan de ba de atumi aka sei na asɛmnete ini se obidi sa immigration we ya na wo se wo de on pebra konkon abo ba opa nyankopɔn animonyam hu na adifo atofo nso mo effective ewo mo nsam yes said the second Thessalonians chapter 2 verse 9 up to 11 no or say neba no oba no Satan adwumayo so adifo atrofo no so ono na neba no omo de omo ba oba no Satan adwumayo so oba no Satan de ba de adwumayo so e atro tumi e yensenkyere ne obeka cho se nyankopɔn se but eye atro no wo twa wo eye kwaku firi se eye kyira man se eye abosum tumi bi se atro tumi ne senkyerene ne ahodwirede nyina mu opon se ombetima ya ade ama ho adwiriw pastel busum tumi ana tumi a efiri nsuo mu tumi a eni nyankopɔn eni twaka kwai ene de entry nyina in adam ene de entry nyina ena adam na wona wayere ne mu na ehefo mu a wona wayere mu nti de wayera kwan no wayere nyankopɔn kwan no ena sa difo atrofo we ebetima dada wo mu eni nti wodi nka ka se 1 John chapter 4 verse 1 no wasi adofo mema ye anyi honhom nyina ani ne mu yenye de bai yen so nhwe se ifiri nyankopɔn ana timoni na ho Matthew 10 verse 6 Yesu suma asuafo no o se me na mede ma mokwa mo so monye de ba de mo mfa makwa but busa se
eye free anase yeton obi ankohunu Yesu Peter na siafo bia entua consultation fee aden na ba ne se ene de ukohu nipa na utua consultation fee eye asem sebe eye Yesu kwan so obi mane a onimo no awurade ma woni na ho na mani na ho ti Samuel timi gina Israelfo anim e wo 1 Samuel chapter 12 bu say Israelfo nyina se mo amunim adanse hwan na ntwie na mafa hwan sika na magye no Israelfo nyina se onye ye hwe adentira if say Samuel amfa na di yenyuma ama obi apoda ene de obie urade o ane TV so a e na wote nsema kese but se wani abre penkwa sa difo atrofo we omo ntumi nyawo go Nyankopon kwan ba akopɛ sakra wagre bo bra kronkron ne di Nyankopon achi ne Nyankopon no mu enya oboafo di se wa mpesa kwan we na wa ntuma na mo de a ene bonsam so apa na nkrofo a wo mu sida hombone eye adwuma ebi so nhunu hwe ende de adwuma yɛ azan onde ohunu hwe titi nipa gumu a ne titi manu mu asem saa ne de abrɛ no wa list no de sɛ monkom ne create fake miracles ono anim sɛ nyame mfrɛ no but oka mu nyina mo adwuma ba na wie maako ti no manu ma ha sɛ de bɛn egu ase no ka Malaki 2:7 ne fanko inta to okra ti Nyankopon heda e na wo gu mani mu ase is a difo atrofo no otonum din a enza kan de eden de ebe e ba onzo oton so wadwuma yo me kesene na unsuro yi Nyankopon usuro ayi kana Japon kan hwade Malaki chapter 2 verse number 7 enam se adifo atrofo gu Nyankopon anim ase na asofo atrofo gu Nyankopon anim ase no sei no onu Nyankopon so aka na esese wosofo anokura ni enka wo ye osofo a enka wa no ekotanim die e wo Nyankopon mu no hwehwe emra efiri na Nyankopon no masem ambra efiri wanum ekoma member no efise asafo awurade bofo ne no wo Nyankopon messenger Nyankopon de nasem ama wo na so mafiri okwan so amane na so ono sofo na wo se wo no kire wo se meni awu no mense ya wade no ono afiri Nyankopon kwan so ayede baade na so ogina wo sa abra na men kire wa Akwankyerɛ na ekwan na mu wo afiri so amane wo betima ma ati obi akwan ajo ekwan wa fudi kwan so amane ti sofo na so ka se eni awu no sofo na ayewudifo sofo na ka cho sense awade no sofo na wo nyan so be sa ayo awo wo de kan hade ento aso no na wamani pabe bre so nti mra no enam adifo ne asofo atrofo no so nti ama members ti asu nti Nyankopon bra na wote aso de ma na oye bone kwai mo aselewi apam no nti ama Nyankopon apam a wode ma yese enka nipa ni Nyankopon bra nsam so because lawifo adwuma ne se enka mun teach the law according to Leviticus chapter 10 verse 10 going enti adwuma de sha won nsam no wa yese ko ton pimpos odro no pimpos aba woni mun ti o ton anye de be ye nto enti mosai asafudie akwan no kwaye enti menso enti enam se modi awurade adwuma no etu mo ho na nso modi bone gu Nyankopon ni mu asesa de ma Romans 2:24 ne ka se mu nti o se Nyankopon di wa mama mu no Nyankopon asese mogore ni mu asede a ene ono nso mema mo ni magu ase obeye dai obema mo ni magu ase nti fa so de maaye a chen ede wani mo ni be dai ebegu ase maako kan ko na ma brase oman no nyina enim obe brase e wo manya de bade enim se de boni makwan so mo enti obinim ba na nsan ya kan Japan paja na se obinim woni mo nyambim efom team sadia wo gu Nyankopon ni mo ansa no so be de be ono so be ye wo Lord hu yambo amen na onom ye amen na oma ya dwene ni nyansa e wo nkrunkrum a ye de betimi abobra fata adwen sakira nyanante e wo de hanim na yani ada ho beberebe na ase Nyankopon animonyam e de mosi Obediah Amankwah ni sanso na Michael Eba for na kinkan twesem no e de emaye your contact say 0247947812 0247947812 Nyankopon ya adoma ochena e be sanso ehye biem monfa nchesa network no e katesa na ye sanso eto aso no motumi so asaba be hwebiem Awurade hu yambo na onom ye adumti amen What makes you want